Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi isakoma dance na yet me gasna all day isakoma dance na yet me gasna all day akuma eje akuma eje akuma eje never akuma eje akuma eje Kama mikabi en kosivi, kama mikabi en kosivi, asentivi en kosivi, enubrifi en kosivi. Isakuma edasiona yet midiatina ode. Isakuma edasiona yet midiatina ode. Akuma ejuru, akuma ejuru. My edge, never made it to come. My edge, my edge, never made it to come. Oh, I thought I was Nekwa. Akwa ran a bisa. Miss Afona, the soft ladies, me in front of the gentlemen. The paper said, now, Zenzen. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob sounds zero. Your baby, you shall on page my echo can now. I've done okay. The man worry robbers and worry. I'm passing every my bra. Yes, I need no call. If I'm out doing at my intent, it has an answer by intent. I'm passing every my bra. Yes, I need no call. If I'm out doing at my intent. Akuma eje, akuma eje, akuma eje. Me never make it to akuma eje, akuma eje, akuma eje, darling. Me never make it to Akuma eje, never made it to right. Akuma eje, akuma eje, akuma eje, never made it to Akuma eje, siamna get me jatina oda. Akuma eje, siamna get me jatina oda. Akuma eje, akuma eje, akuma eje, never made it. Now get to me Jackson all day. Yes, I go my head, that's now get to me Jackson all day. On my edge, on my edge, on my edge, you never made it to me. On my edge, on my edge, you never made it to me. Echo baby ko sivi oh how baby ko sivi ayaka baby ko sivi oh ham baby ko sivi isakoma dance na yet me gasna all day isakoma dance na yet me gasna all day akuma eje akuma eje akuma eje never
Kamami Kabi and Kosivi, Kamami Kabi and Kosivi, Asenti and Kosivi, and New Breedy and Kosivi. Jisakuma, that's your man yet to me, that's not Jisakuma, that's your man yet to me, that's not Akuma I thought I was Nekwa, Akwa, Ran, Ebisa, Miss Afona, the soft ladies, me in front of the gentlemen. The baby, now, Nsem, I can cry now, walk at 30. Uncle Bob said, the mob, I sound zero, your baby. Okay, yem pebenya on pedjuma ye na brebia ne sabia son sabia nyade what ni bibi so say wa ye pe wona wo mo ye dwuma sa pepepe ha Akoma 87.9 FM na ye fiada bi ye guy na just fiada bi ye de Akoma bo sam dwuma die do ebraso dawro de dam konkon ye de brant ba bia wo bia do pomodi anso obeka ye ho da wiai na ye fa Akoma bu sam dwumadie no embra mo bronya frama no enenamu bronya bono so amrachi wutu se no so namu ya na ebo no asika ma na ewiem aye nwunu kakra na wahu sam ye ase bibi wo mu kakra na apart from the traffic ne de ye de aka nyina edru bronya sa na ya na nipa na ebi fifiri ya na cars no so ebi firi ho chese mitumi dwene ho a menti ase ebi wo ha me na me hunu nipa aden ede nko a na omo be pene kumase ha ana ba bia sa me wan kwa traffic what pom wia no kra na wo se wo ye ntem akono wa bi ti traffic sister hie ene nka wo de ene papa bi na hu me your friend Chairman Razak nyame nshira wo pa amen ene onu na hu me no say ka ho bra na bra betre ma mfa ho ko nyame nshira no na Chairman Razak fa me o ye aduma donyina tu ache na ne o de me share me wan ko na ne ye wuram na kire se o ye ya o de wuram o de bedru ne ye ba ne ye hwe nipa fe dem nipa ka si nyina mu firi hemfa o si ye di bronya wie ya so na wo mu ko ye ya na hwim no mu nyina ekoye ba bi na mse na we mu nyina firi hemfa mama kromu ache saa mu di dwa na samo ye da bronya ne ho nko a edwadie ne nko a de dwadie nko anu no akua hallelujah amen bronya no nko hu dwadie no ye bronya ye tie yi paso nti na ja ye de ye nka ho ye tie yi paso nti na ja said ye tie yi paso ya se shefe nti ja nkokọ ni ade no ye ntumi ye ne sa anope mekuma aba frem o si akosam si akuma sister on credit friend sister aba was bronya de anti efu ha ye Akoma stop our high and you but also near buafo awode wo hoyi na said ACT no oni ya di nkra so nti ye train na ya kata na chi kama kata na chi bia na ye di bronya ye de beto aso ye na ye na bibia fine ene de sa na ti ye ma etiefo nyina na ye ma wo calm down no ya ka tro se na free mu aka 2 days ejuada ebenada pe na che se ukuada no na no pa no ye ukuada na wo map no ejirejina so a nti mpacho ye free na eko nyina eko nyina ese na se me che se me bedru shoes na time ko no traffic mi wura bu a me wura ne shop yes wo kokrom na ma gene number na ma friend no na nyame adome ba ja me fa mini pa bi ho na ja ni su kire no se da bi mako nyehwe je na so fa ko anti niema na o de ba ye no
efiri ne ho na eba anyama na me de ba ni free ne ho na eba na enkosua no so efiri shize ho Jesus onyame wonshira opa o ma ye ho ye fe uwie so a ye so a no wasa aboa ye nyame nshira na free shize nyame nshira na emono ene anwa ena Makel anything tomatoes no sa anwa ka ho emo anwa na tomatoes na mackerel eno so efiri ho efiri my sister back on the oya also open it but otonton sani emo ne anwa no ne esam ne ho ne nyina isichire ne nyaka ne nyina pa trade pa opposite Royal Lewis hospital no yes sister nyame wonshira watne onye okese wadoya waye na wohunu kunafo ni wisia ne mobrofo mobo erade nso wohu mobo obia wa akomaso ade o mako obia wo bi sister ewia say wo obia wa akomaso ade e wo na hia de wo wia sia wo se woni ni sick and almost sick prayer obia wona hia de obi o wa na ni ni din mai so no ye sikanipa eskafo a ewo omeyi mo no obia ni wo beka kire se oni ni how na oni ni secret prayers obia nti uba sa akomaso ade no wo yesa na wo ya adoye no na wo hwie gu awrade no na wo hwie awrade no eye de ya onyamete ase obeyem kakra ma se de tie bia na eko enkakra enti adoye no ye de prapra kwa mu o prapra kwa meja wo kan ya damfo ya no woton ewo sokoban woton BC Linda Ntoma ye gu ye nsa ye bag no ne ho kwade ba so no so me ba me fa ne wo se dia to de eden se ye hwe sika da ye phone yi so yi na ye hwe ne ma ye nyan na ye hwe dom mpokra ba ha ya se ye wura mamu a enye ye ti me be na me fa no so me fa ne shop wo me kwa so kokurum na me je ne number me friend no na me say no ka me be fa mu o say ma me be fa mu akwaye me kura fo ne adoye wo say ma ko mini wo kura se na wo so yi bie na me say bebele na ni we tumi fa me pe ti me ko na me ba me fa ho na de wo so be nya ma me no na why ni sa bottom ba kokra de hye ni bia bottom ba na se store si obia si yanje bottom ba ko de hye no ba ko yanje bottom ba ko yanje macro ba ko yanje talia ba ko ni nyina ye duro no obia ma ye nyina sa senka hawo ni nyina so tenka kranka ma ye nka ni ye kasa tintin unse stores ne also it is ye duru ho na obia se o monje mo boto ba ko monje anwo ba ko mo je botro ba ko anka we kwa nke ye nse na aka ye wo bi ki akasa ye ki twa so anka ye kasa ya na ye se ye twa so because amanfo house so egu ho twen ye nti na nka ye de no aye de ahyem na so ye da ya wo hwe ye no na ye de haw no so bi brew na ye de nsem a ye twam wiase ye de wodi betu wo hofo de wodi toto wabrabo ho de wodi sua nyansa afrimu na ye de no so bi aye de abrew enti wo ma ye no na ye de no so ye de e ka ho enti na wo de ma ye no na ye de no so behyem na ye de no so behyem na ye de no so bewura me fatre de ho fatre de ho me fatre de ho me fatre de ho me kwa no maba ma ko ni o wo de mamba ko nko ya do me de ne den sa me bonya me pa ese me ba no se bottom yen sakra na gu bag ni mu amede nya bottom ba ko bi a shebu nu bottom yen sa se suni pa ndi ya no ko na pa me ni ya na mama sere kakra na maba m baby unse wo ye superstar wo din Fefa hobby wa munimo unso show bi we superstar enti wo din enti uduru wa na chuchu na kire se ma ko ni o na kire se ba ko anwa botro ba ko ebe so nipa ba ko ene se de ye de ayi ye de dondom begina mi
And as I said, many abo. Yadru ame. Krum. Play back that get a can. Netika nano. Shop. Yeah, we are near. Kring. Say, will be my feel evangelist name Ishmael ne ye can say Mickey Asheso. Now so your point ya wo mo ko will be my feel be mini kan cancer. Na woni makuya. Na fela no Minti ho. Enipa ne yenim no ne ofre ye no. Minim no. Wo ohwe yen. Na ohwe dewu na ye bɔ no na eniema no. O se niema bi ebenya bi de beche. Na ohwe na wo hwe adwuma ye no a. Na unim se kakra wo no on Sunday but ono so but onim wo bi a koye sa adoye no but akua se ye koni pakro ne na ase se obenya bi aboa yen se wonya bi moa yen so se mebe afidie yi so a se ye koni ho wie bi e ba se ye besi bia no mebe afidie yi so a mebo ni din na die nti a mebo ni din ne se akua ye wo emre yewo mi hu se de mi nsinka no empempi wo ho a wo bi tumi ka se wo kokoro we so asomasi ni tirimo den ana wo kokoro we asomasi wo we skapa na ni tirimo den wo ye wicked ya tse nkofo ka bibisa enti se obi betimi abo nipa bidin no waka se maako we die say nipa no ya wo ye wo ye adoye che say ade bi say no tibi kra me ka kire nipa kra no say me suro say ja won fe ya ye be koi e bia no akotrem tram ye wo ja phone no so din wo se minnim de nipa de bibia tumi se ba ma ko da bi o carry o se da bi menye sure say nipa no e betumi ayesa one wo se oya adoye two o wa humobro 3 sanyema we no oye ope ne ye se di o se kana sa o se oye enti wo de ohumobrofo like like oye that type na obi bo obi di me ye sure say baby o ka say ye nko no enye wo se ni nsem obi kra na enye wo no nko na ni nsem wo bie e wo sa rono no so enti di nti na nipa no ka say no fat na che se de oye wo ho no nwanwa me da na dwo no me dwene ho pa na me se sa nipa kra nya me be ko so asira no because ye bo obi din wo baby a ye se wonye but ye bo obi din wo baby a ye se onye yire nyina ye yese na yire no so wo na yi kase wo high school junction ho na o se oni ni yire nyina me se ye ko ni suro ho kotre o se da bi ma komodia mo nko me wo gidie papa no se de wo si ye no wo ya do me nyi ni sa mokọ a obetumi aka bibi na ene ye nya ka anopa no na me se nko mo nko anopa tututu no na nka enu sa be ye ba ha na ye hunu ye akosie bata me ba na yish no se wo ma nya ka me pese ye de company ka na ekose de be ya ohunu se bia ye enipa wo mo tinki ye de company ka ene ye nkwai ye puma we ye ya ye nko se de wabo wudin no Mr. Marco, we dey say the yesi shops no. My uncle. Just say but obi a wo hwe yen. Obi o hwe yen. E ka kire ye say ye customer si bi ho. Un say enam obi su na obi hunu obi. Ye nim no, just say omo na mani o. Omo na mani. Onim no na ye su enim ni pakoro no. Enti ye ko. Si ye nim no, but ono de waka kire ye. Wonim na do ya wo ye. E na ye su ye be ya do ye. E na niema nko yie. E na wo kire ye say ye nko ho. Inti ye ko ho no ohun ye ya na ye ya da na di a kire no onim ye de but ye ko a na ya da na di a kire no se de etie bia ya da ye ho di a kire no aha na ye adwuma o ka se ye boa na ye tuka akwa ye de na ba adwuma ma okay inti ye be tumi ye be pon no na miki mu aba na ye nyina ya tena company ka ni e de ko ni akohu no ma ko ye de ni ekọ ni akwa ko hunu se be ya wo be hunu se unse ono na kasa ye ebi kura na enipa gidie ye ayi bi ka ne ka ho de na nso enipa na nkasa we
the oye program nankasa we na kire say bibia Kenya ne say ye nia ye dey abre nti ye betumi akone na ase ye pon anya me ya adom na kire say ya akone akohwehwe no na ye de ye hawo so aye dey akoto nanim na ebia nyame nam so ene ebia obehunu ye mobo ontumi ntrontrom ye sa ene de nti cry yakọ ye de ya yakọ ye Sarah de say ye ko hunu no so onhu ye mobo because say the da yanim no ye dey esun pa ye pese ye hwe ekom wo ho na wo mo ewo bi ekura no a omunya bibi tuto bibi die kura no omu usu ahokere mako ye hwe na wo omu ni bie se de make what oh metiasia pa ene wo ye we ye kura ye bosum ye adwuma ye je kakra yi na ye kunu no nso ye adwuma yi utum hu se ye kura ye su ahokere o ekua mu odan na no amene Pastor Julius so ye nkomo ani ye bi ase kura de ubisa Pastor Julius abebo mani se no na eni su ba ye kura ye su Eden na wo mu men ye kra enye se wo mu ayo bad ye ka na adwuma mu ne se kakra bi a o men ye no wo mu nso we wo mu summo wo ma dwendwen dɔɔso mpempe ni ya meka o mese eya ne yakwa akoto se obi asɛ ne ho akɔmfo ɛtɔ da ya na de ye ka ne se na wei ɛde ne haw ɛna wɔkɔhyɛ ne ho akɔmfo ɛna nkwa no wɔmpɛ wɔmfa ne nkwa mɛka yɛ de ho ɛna fa hinkosi ne yɛ ta aka sansɛm wei nyinaa that sister entowa da babia enipa ya adwene ene de etumi ba ye tirim ne se de ye hu si kire ye fa no se wenya okamafo enya tiefo se obi betie wansam kura anya asam ketwa obi be wo be ko obi nkyɛn na wo betie wo asam no na obema wabie wano kura akasa no na watie no waka bibi kura mo akoma atɔ ye mo no eno kura anya asam ketwa se wo kɔ no nipa ne beje wo se obema wo kwan se obɛyɛ wo dai se obɛyɛ wo dai nti se ɛboro wo so saa ɛboro wo so saa na wonya bi nka nkyere obi no de ɛbɛya ɛbɛrenge wa adwuma ne se na woti wiase yɛ de wuti wiase ye de na renge wa adwene mu wuti wiase ye de wan na ekotie me se ento wada wa adwene ya ye he wan na ekotie na wan kra na akɔbɔ na mane wan na wo be ya ama wo wo de kun ho eno na ɛbɛboa kun ho na renge wa adwene kun ho na wo de enye ize o afi mu nyina se de mu etie nyina onyame hu mɔbɔ nti dia wo no ma ko bia me ka me se ni penti na nipa wo se nye ni penti na nipa wo a anke ye nyina yeso ni mfa so ena ensa we nyina so nye pe ena onyankopon kan wo se ahiafo de empamo ntem da ebi didi bi achi wo nyame aye wadom ade achi a wo betumi anya bi enuam enkura yi di eja bi si ho nam kakra da so enkura yi ko ni eba wo se de afini mu nyina wo bi wo ho a se ni je no wonya bi da onya bi da enti hwan na wo de seria ni ani je se bi hye na no shema wo bi na obi shema wo bi ka kire obi ya me ya doma kuada aka nepa ho aka 2 days pe emre na so ya je umo no misal sa wo de wo tonton mo wo tonton anwa wo shop egumu a wo de wo ma ye baako wo de ma ye baako de shimu num no ma ye baako na ye ko ba bi foforo na obi nso kra nso ma ya anwa anwa ba chese ye beje enya ne dodo mu o dabi nya wo ho beso eso ni pannum eti ni pannum so eji ni nipa de seria ne aduane sho mo afunu ma ya asam ketwa enti wo ye ni nyina na onyankopon ohyira wo ti wo de wo tie ye radio wo mo shop wo de wo se freye sisia na wo ka chere se mo mfa ho wo de se eye onse enye ye mpa de ne bo edene no se bia wo de wunya de ne bo de ba wo de royal aroma mo ne wo de ye pebi wo de se eno ehyemu num nti wo ma ye ba kokora no a ehyemu num
would your friend Marco ya mo na ehemu numu no ya be fa ho de ehemu numu the ehemu numu no wo de maye bi wo de maye ba kokra ya beje wo de wo pekra wo so frɛ ye sesi na yemfa ho na wo de ye pon a yemfa ho na ye meje emo no de ehemu numu no wo maye ba kokra ye be ba beje wo de se bi a wo tonton anwa ne ade de ehemu numu no de frɛ ye sesi a because say ye si nyame adom adwua demu a next week mu adwada benada eno pe na te say kuyada ne ye ade no ba ne me wo ho no ye de kire mo de ba bia ni ho a ye fa nkyem ye de kire mu ntu de say ye mfa ho a ye pon ya ye be fa ye ankasa ye be fa ye nsoma ye ni a ye be ba beje ye beje wo de ene ye koduru fie ahemrache kora no a ye mo ho do nti ye said ye tie bia no wo de wo frɛ ye na ka kyerɛ ye sɛ me de me wo mo me wanwa me ye me wonie kakra me wonie a me so me pese me de som nyanka ne wisia ne wona we kuna wu agya wo mo afi aduri bronya aduri ya ye be siri wo mo so nya bie de me de som wo mo nie ye be ba baje nti won fa ho maje nti wo de frɛ ye sesi a me de production line me pa cho me frɛ ni ewo and am I unse am I meduru ho eme daadaa yi unse eyefu wo na ye de nam o eno so sika na ye de ato egu ka ani nti yesre wo a fa medi agro me emma ye mma me so honko abra na obi so aye ready ese se ye kofa ne de na wo hu nti yakotwa kwan hunu na ye beba no na oho so wonye de woni ho na okwa baabi nti yesro emfa ni agro emfa ni agro ye ni abra na ye kasem TV wutie ye ewo radio wo share Facebook and also YouTube wo de bomodi na efre number no se 055 260 1529 production line on the ebobo phrases here producer be fa na wa twro ba bia wo no na che say your pon ya ye two car na ya fa na ya ba beji 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 me tomo me wo store e wo adum me tomo ye frame ya so mese momra momaje emo boto baako ye beba e bia me wo tech me emo boto baako momra ho ye producer betro ye pon ya ye ni ankasa ne ye ba ye nsoma ye nimuni na yaba mo wahunu sɛ ye ye ni yaba beje wa Atonsu high school junction Atonsu market me pa cho me mo wa ha me yese wa ha ye be ba beje ma ko ebi tonto drinks kra no kwasem ebi ton drinks nti mo so a mo nyina mo ka ho bi ebi ton nkosua biscuits ye be ba beje mo nyina munyina ya beba ho na ya baba abeje ne kama efisa ye kan nkora nyina ya bebi nkora nyina e bebi nti de frɛ de wo no a wo pese wo de maye no frɛ ye sesi ye ba so ya beba beba odin kama ye tro ne de ya baba video okra ma ya bet ya baba be ye adwa dan ko akra ma wa ya baba ye be ne abode wuro dwa dan ko ya baba be ye de wo pese ye no enu a na ya baba be ya ma nti yesre mo sesei de ato anibre nti na ye to yensa ye de efre wo se de wo bia anwa wo biscuito mackerel talia o ye je entuma wo ye je freye sisia na ye number ni biem 055 260 1529 055 260 1529 055 260 1529 ye beba ni abeje yesra wada eyekurafo ni nyanka ni nwisi asem ni yekan na nyame so ene ko wo mo papa fa ema okunani bi ana nyanka ni ye nyame beja wo mu sa wose wo ye mepacho ye wo ye ekunafo okunu
enyanka eja ekunafo kunu enyanka eja na kyerɛ sɛ na mera de mani ku wɔn ho nokwasɛm nti saa enipa no wosisi wɔn awurade bufu papa saa nyanka ewisia ɛne wɔn a okunu ewuo no yɛni wɔn ho agorɔ efiri sɛ wɔn deɛ sɛ ɛtɔ da bi a wo maame no papa wɔ nkyɛn a adeɛ bi wɔ hɔ a woyɛ okay nokwasɛm sɛdeɛ tie biara wosu a wonim sɛ mama de aduane bɛsi so ɔde aduane bɛsi so ɛyɛ de ya dada bɛkɔ aba ɛyɛ de ya mama bɛmɛyɛ didi nti biribi wɔ hɔ a wo no wonhyɛ da ni haw papa biara yɛ de ɛwɔ hɔ because wosu a ɛtɔ w'anim akwadaa bi ɛna mmerɛ bi yɛkɔfaa ne ba yɛ nkyɛn na yɛfie yɛ ne di ntɛm nti yɛde ne ba yɛ nkyɛn nti ɔwɔ yɛ nkyɛn no yɛyɛ fie bi wɔ hɔ ɛbɔ 10 anaa 9 yɛkɔ na yɛdidi nti sɛ ɔmaame hɔ na wɔwɔ no dabra ɔmo sɔre ano paa ɔmo dware wi ano ɔmo didi nti yɛso yɛde yɛnim wei na yɛkɔhwɛ a sɛdeɛ akora ne siti hɔ na wasi ayɛ mmɔso si hɔ afei deɛ na kyerɛ sɛ yɛnim sɛ yɛde yɛyɛ fie time a yɛdidi ne yɛdidi afei yɛhu sɛ ɔde wahyɛ aseɛ ɛte hɔ mewɔ me maame hɔ a kɛmɛdidi dadaada afei deɛ wɔde ne nsa yɛhunu deɛ wɔpɛ so ɔkyɛ anka me maame hɔ a ankɛmɛdidi dadaada kɛmɛdidi da na kyerɛ sɛ ɔbɔ yɛ nnwom sɛ ɔno wɔ ne maame hɔ a anka wɔdidi da because ɔntumi nka nkyerɛ yɛ because yɛnyɛ nyinaa yɛmfa aduane nsi hɔ ne di yɛ ɛnkora wɔ fie hɔ nyinaa so ne di yɛ nti ɔte akyire hɔ no ɛsɛ sɛ wɔbɔ yɛ nnwom ma yɛhunu deɛ wɔka mewɔ me maame hɔ a kɛmɛdidi dadaada mewɔ me maame hɔ a kɛmɛdidi dadaada afei deɛ yɛn nyinaa yɛto yɛne ne yɛkɔhwɛɛ no adeɛ kyi wɔ so wɔɔkɔ ɛne asi adɛ ɔnam sɛ woante nnwom a wɔɔbɔ ɔwɔ maame hɔ a wɔdidi daada nti baatan biara nim ne mma ɛyɛ mu nkɔm ohun n'anim koraa sɛdeɛ n'anim ayi a ohun sɛ ɛkɔm na ɛde me bɛn ohun sɛdeɛ wasi amoamoa ne ho ohun sɛ ɛkɔm na ɛde ne bɛn nti ɛno ho ɛna yɛsrɛ sɛ afi yɛpɛ sɛ yɛsom wɔn na yɛsom wɔn yie nti bra bɛka yɛn ho ma menkɔ na mema menua akɔ aba maame mema wakɔ aba yɛne Esther na apɔmɔ te sɛn Kristo adom ne mo mpaebɔ amo so nyame adom yɛn ho ɛyɛ yo na me deɛ abere bia wobɛtena do me sɛ me deɛ menim din no paa mepa kyɛ wo din no biem mepa kyɛ yɛfrɛ me Mercy Ɔbɛn na edin awiase ma nyinaa de ne me yɛ maadwo abra mafia adamfo nokwasɛm abrewa mafia adamfo sɛ meka edin no wo sɛ sɛ edin we sɛ edin we ya ɛna wiki yɛ mu wɔn baayɛ egyina Niki Pizza edin mu na ɔmo ɛbaayɛ ɔbaadwo a abrewa mafia adamfo awia yi biem yo awia de Niki Pizza de mo ho yɛ bia na kyerɛ sɛ ɛyɛ ne gisa mo nko nokwasɛm your sister baako yɛfrɛ no Florence ɔwɔ UK wɔyɛ Niki Pizza fan club ne ba yɛne ne nyinaa na ekuo no yɛ edi ho dwuma nokwasɛm nyame yɛ adom a memenda a ɛbɛ yi memenda ɔkyena yɛka memenda na ayɛ tententen nyame yɛ adom a wɔkyena memene ɛyɛ ne birthday na wɔda ane nti wɔse wɔto ne nsa afrɛ Niki Pizza fan club baabi a wɔ UK sɛ nyame adom a wɔkyena mommra mommɛtwa mo naase na mommɛdidi na monom na monnye mo ni na nyame ayɛ bi na mede afe baako aka no afe ho ɛno nti ɔse yɛabɛyɛ bi deɛ ɛyɛ no wɔka ho nso wɔse me nsa afa 500 cedis mmra na momfa nta akyiri ɛma akurafoɔ no nti na sɛ deɛ sister Florence wɔseɛ no nti Niki Pizza ba bi a wɔ UK bia wɔte me nka bɔ mmɔden na nyamboa memenda nyi ho mfirim woyi ho mfirim a wahwere adeɛ san sɛ saa bɛhyia Xmas nso nti mo saa bela baa no gya ti obiara UK obiara ka Niki Pizza fan club obiara no yɛhia mo hɔ mmra ɛyɛ sister Florence Niki Pizza fan club ne birthday na ne phone ɛna
yɛde ato soɔ no ne phone na da soɔ no Nikki Pizza dear mama wow wɔn akoma pa ne ɔdɔ a wɔn da na di nti na abiri bia no nyame kɔ so boa wɔn ɛbɔ wɔn ban na ohyira wɔn nso nti abiri bia no wohunu wɔn a wotumi sɛ nhyira ne di wɔn akyi ankasa nti ɔbaadwo a onyame nhyira bere wɔn afia danfo sɛ abiri bia nso yɛte wɔhwɛ so a wɔn nso wotumi ɛba onyame nhyira wo paa yɛda ase na me nua baa Nikita ɛna ɔde asɛnde me wɔsɛ Nikki Pizza for patrons no deɛ kyɛ sɛ yɛnworo wɔn ne yɛnsi wɔn so fam deɛ wɔn yɛ no ɛboro so wɔn wɔ ahofama ɛna wɔn wɔ dɔ de ma adwuma no wɔn yɛ no nti wɔn de kyɛ ma kyɛ sɛ deɛ atwa goro nyina Nikki Pizza for nko a o Nikki Pizza for nko a Nikita ɛna afɛ wɔne ne wura wana aka Ghana market just so the patrons no was a black coffee Pentecost Hackney and RBM solicitors and also a lawyer Richard and also Ewo and Sikoni so Ewo London and Mr. Sapon Ewo London and Braya FMS and sister Mabel Edmonton Green Shopping Center and so Mabel Edmonton Green Shopping Center and Eric Opambo or also Ewo London into Wenum any patrons are in almost share to be bia and maybe bia so ecoso onyame enhyira wɔn mu nyinaa papa munyansa ne ahoɔden abrebia no obetumi asoko ne mu saa so papa adwa amen nyame enhyira na program no ɛno na da so no me pa cho UK for no we omukwa yie ai na first baako no so ba no white no ɛno so yɛ obi party bia no so akuo ba na ɛno so omukogya no fɛfɛ saa nti wa wo hwe Nikki Pizza fan club na je se odonko apa esanse odonko a na ye kire ti abro ma fia danfo Mr. Amen onhyira mo nso pa na me so mechi abro ma fia ebi obi a din amanfo nim no nso ye Vivian Gilolos amanfo nim sa nso abro ma fia ndey say no na agentre hanti no be de abro na kamanum said there was Jojo minute amen no na kamanum pa chia no pa be obi a chia me man ma busu nyina so and I'm a fast akwanya so I advert kakra me pa cha me ye local bar me ye caterer so me okuma se ya me watasman so nti me number no 0246 36 90 67 second one is 0542 99 44 60 Onhyira mo so pa ye chia obi a wiase ma nyina Nikki Pizza fan club for ye chia mo ye bia ya prato ha mo obi a ye pam cho nye de obefre aye rough ye sere mo ye pede de ni abre so obeboa yen am ye tiri mo po abam enti wa ready bia ye bia prato ha ma wutimi ba e do obi bia ase nyame hyira obi bia amen onyame enhyira mo so pa amen Oba Florence nyame hyira eye Akoma 87.9 FM Osai TV Facebook and afa YouTube Akoma mu nsam dwumadie no eno ana wo hwe na wotie no na ye bekọ na ye ne ye guest no o makokasa na me pacho wa mu na eba mo ne omo eba no mo ma omo emra mewra mu na afa ye hunu ni a ye be ye ede ama mo nti no ye guso ye ka cho se eye Akoma achede eno nti bomode a na onso efa wo de bra Freyen say eye sika wo de fama yen e was 0245 301 462 0245 301 462 and 0530 507 849 0530 507 849 0245 30 1462 and 0530 507 849. Mommy. Now what you saying? Okay. Your friend was saying. Me did the Mansa. Mansa, a dear Mansa.
Abena Mansa. Abena Mansa. Pacha. Abena Mansa, what's a hene? Pacha, Wabinchi stores Danumbi. Okay, Abinchi. Yes. Okay. Then and be na meeting. Oh, okay. That's yes, na Mansa, area. Mammy, away me by ya, and your bonny. Yammy the Bayana say, go be a baminche. Lemon de one bammy mumminche. On a nam, a binch was a be a new I know say, oh, wa bottom, a ham fancy, wa bottom. But me shaggy na bottom no, and back, I say, a ye kit baby. It's Debbie, we all here, ni pama, ni pirate, abatano. Now, Mrs. Ada, get away, dear. Mamma, no, baby. Mamma, now, woman, but I never couldn't say, Mimi to a minibi. Obi man tree be na meden, metri. Minye hwee wɔ me ho. Mekɔ mankɔ adwuma da kumpa a menyɛ bindi. Enti me hwɛ nyame ka kyerɛ Awurade sɛ Awurade wo se yɛnyɛ bi a yɛma afoforɔ bi. Awurade ketewa wɔ yɛ a wode ama me nso mɛkyɛ na mu nua so ayɛ menyɛ bi. Enti ma me ɔbae. Meyi me ntaade no so a enti meyi kakra ma na obi fo sa mɔtɔn. Me saa mmerɛ mpo mentwi ɛka wo so. Nso meyi bebree maa no. Bɛpɛ me the first one mpo ma na ma dodge no. Menim ade a ɔfɛn sɛ mede ayɛ. But me na atena 3 weeks. Amanfo wɔ abinti onye obi ahuma. Mansa wakafa bodam nyo. Wakafa bodam si debi. Ke na o me nche na o mse wabodam. But ge na o ebusua. O ebusua nti mesra wona wo mmɔbɔ na. Ɔfɛn so ma girl nka mo a. What's one penny? Me ye woni bia. Ba ma me tin kwampo o se obejam because of ge na awo me nche nti. Ti mesra mo ba ya. Wo mmɔbɔ. Na mo hu ge na busuafo. Na wo mama fa no nkɔ. Masam. Okay, inti girl name. Oh, see a friend Linda, okay. Linda no kwa no boy. Linda no kwa. Na ose ofri hene. You grown crowd on Bobaku. Ofita crade, of Rabrodun ko. Dim be a dear crowd to pudding. And so now you need to Ama minjini ndi so too many ko be nkum family baby akọ. Okay, what shall we do if you saying? Mami na me to me nchile. Okay. Now was someone na de na eba kuma say. Mem de me be some question say yi ma no me hu say nsisi so emfa ma. Aha, wo de nsisi so kra na wo bisa no say ekwan be so no fa bai was someone na de. I say o tu for room no of say obodu Kumasi no be Kumasi say obobo ọman no. So o tu fa room. O tu for room no be Kumasi no be Kumasi say obobo ọman no. O tu fo ne na anya ano. Nti ọba abinti wasa ọbọbọ amanfo na misi o se ba abinti na ọbọbọ amanfo o that na nti ma me na me hwe na anapa ewie na embe me na nti ko bebia bebia me ko bia me ne ko. Nti ọba ye be abosumi sei ni. Bosum don by 3 weeks. O twi me nsem. Yem bosum na ye woni. Nti wohu no wan na oyɛ den ya wo de hu no. Na ɛdeɛ na ɔyɛ ɛyɛ den na wohu no sɛ ebia ofri baabi na bae wabɔdam kwambe so. Oba ai no ne nanam wo nti obepie be ma na menye ne tin na ne mpɔbo ate na ɔka be ma ne sɛ onye ne mpɔbo ne ye ɔfa nsɛ ɔfa ma no nti me pie abɔnten na me sɛ get your thing Ghana sɛ muku be ma na me sɛ ɔfa Ghana ɔsɛ ma sɛ pam no nkɔ yɛbɔdam fo na me sɛ Ghana de bi when wu yansa aba wo ntia bɛka kyɛ ɔsɛ ne mpɔbo ate ya ye man again wabodam so onko echi sai ye hwehwe busuafo a ye bo hu busuafo no na wabafo won ne hye akọ. Nti sese woni na eda abenchi ho ana na dwo a ono koda ne ba bi na de meni na na o. Okay, na muhu no na onkura phone But onkura bibia na mom de obobo na sister no no mamam and I'm a friend stand catch and so one day she will be dementia one to Miss Lona. Baby will be almost sure baby. I'm what one day she is your qua. Minimum quay my fashion in a batina. My frona, and there etchina, in there etchinas. And pass the number now or the mount sister number. It's your friend sister, not sister, and say a hidden no more. Now a year day night. Nimiano eba kumase. We'll be son question. I mean, be son or say Nimiano. Onim do ayel bato ano wo school bato onim se nunyo na efiri ifiempo wo hwehwe no krampo nti onim se nunyo na ide efiri wo school anase owo
hospital yɛhwɛ no ne sister no sister no ano si ono onyi fie nti asema me kempo no onyi mo hwe nti wa fra no maame na ne maame aka kyerɛ sɛ no nwa ne nyi fie nti ofra maame ne maame ka kyerɛ sɛ no nwa nyi fie no so de ne maame no ma ba sɛ no sɛ na ɔde ba sɛ no de na minim de na ubisa ne sister no sɛ wɔn mo wɔ busuani bi wɔ Kumasi ana ɔsɛ onye busuani bia wɔ ha sɛ na mmom de ne bla panyin wɔ Accra si ọkọ ne bla panyin wɔ but sisi ada wɔ ne maame nkyɛn ɛwɔ Mfante nti ne number ne sister number ne ɔwɔ ha na wɔne ne sister ne kasa wie yɛ no wɔne ne sister ne kasa ada bɛn ɛne daala menye ne kasa sɛ wɔn de hyɛ no wɔn ba mo hwɛ ne kyɛn akɔya na menye ne bɔkɔ beebi a wɔbɔbɔ me a mo hu ebusuafo no na wo afra a ɔmo mfra o misa ɔmo de hyɛ no ho asɛm ebi wɔn pa me fra wɔn fo mami me kage ya ebenda kamunia ka nemu de chine bia asama ya obi de hye obi de hye ntia nye bibia oye ne niema basa na se wo ka se bia na adwene nyei mami mpacho oye ne niema de oye no fine to so normal ya you be some question to me ya but o ma de na o ma na aba obasi obaka sasa ma ariasa sana okay all right nti no Baluchi fan picture no eto so ema ye ne na nti onie na de ye mayi ne se wanya ne watimi abobọ ne sister number ama no wafre ne sister yi na woni na de nkomo na abusuafo no mpomfrɛ wo emisa wo bibia bie mo no na kyese omo pese wo mo de hye no omo pese obeba na because abre ya wo mo ni busuani bia wo Kumase na nyame adom watimi abobọ sister number kasa bre se ne hu hia wo mo ankasa bre nko mo bisa den but emfa wo mo ho so ho nti onimfoni no na ye de ato so no nti yentwa ye ho emra na ye ba ye ne abusuani ni nkomo ni hu Mido, now then I would say why you stay for Sano. Ono kono no, jama wa bre. Akos, seni ya mensani menemu tremeno. E mwa yiti triti. Nintumi pon sorry. Uhu ne nwanwa. Enwa mi free jomba na mi kache use. Mato 3P garlic mixture ba. Enti numbi ansa na wakoda. Mi hu ya na se wada. Se wanom. 3P garlic mixture. Enwa moja edu mwafu saneno. Eche natural garlic papebi. Eni ediaye. Aha. Nano na madafu kofimpo kache me se. Piwak natural health for bi bidrobi omodiaba. Ye feno 3P garlic mixture. Wuko to jene waposo na sorry a wu complain no. Sa wonum 3P a ebe jane se hum. Edroi enya mapemfo, ema wo manofo. Anansa nkwada wo nya mfie dumienu. FDA agi edwedie nkratso yi atu. 3P garlic mixture. Ubenya bi wo memu pharmaceutical shops and herbal shops in them. Bokumase. Ubenya bi wo Misty Herbal, Colinac Herbal, Apidang, Jani Herbal, any Angelos, Fred Piwak, 024-89-288-24 and 020-100-0021. Hello, me dey grow fine. Wonu muatu, wuntumi nidi, wunim ni entira. Ebasa na ekyerɛ sɛ yareɛ ewura woni pedua ni mu. A ni pedua no pese wo kutia yareɛ no na enam sɛ ahoɔni nu a ɛwɔ ni pedua ni mu sa. Na ɛnoa na ni pedua no ɛde ɛko atia yareɛ no nti. Ɛma wonu mutu. Ɛno nti na wo behia grow fine herbal tonic. A yɛde koko ayɛ emani pedua no nuro ma wotumi didi grow fine herbal sonic wo benya bia ton wo pharmacy ne bia ye ton abibiduro se wo pene dodo mu atua fresa ahomatrofo yi 0244-596-532 openfo de oma kwada no fo ne nkwada wonya mfie dumienu numu bi FDA age adwadie nkrato yi atum Men kokora branyina mada so peche. Olman, obi na yere na mo de ne ko hin. Mo saba madina chi mani hwe. Oh, gafra, nim se woni nye. Ene obehia ABA Hebas. ABA Hebas. Osofo 3 days. Osofo yeni. Osofo abrantie. Osofo rasta. Bono mai dokota kunyini no. Obepie wa santiman mu. Wono na da ABA Hebas Center no. Say ye glaucoma na se cataract ye kan se ete. Wo kwa hwa ni. Na woni ate. Ye nye operation wo ho.
yɛn hyɛ ahwehwɛni wɔ hɔ yɛn fa duro so mu yɛni so wɔ hɔ ɛno ara ne sɛ wodi didi kɛkɛ na nsantam hwim w'ani so da hɔ clear wonni haw koraa sɛ yɛnam haw paa de a ebi ebɛte ne tɛ sɛ wɔbɔ dabirijo kojo tɔkora preparatory school hɔ a atoma se so wobɛhunu ABA Herbal Center ɛwɔ kwada so gyina se yɛn gyina se toilet no ɛbɛyɛ adwuma adwo da kɔpem memene da yɛn ɛwɔ 0541 565 199 ABA Herbal Center mani so da hɔ Yamama Kwaba at the back of 87.9 FM Nafe. Oni akuma mu nsam dwumadie no enoa na mohwe na mutie no na mame pacho page mu kakra mame evangelist Bertrand pacho enra yenua ba na sam no yentumi anka ho asem biada Saudi Saudi de no because no ehun hia me pa to be sincere ehun hia me e was ye tuma no mu before na afei wo mu a wo mo so e de aye wo ma brabo a wo mo ye ma ne bi saa no wo mo hwe ye because awuwo no ne nyina aka ho bi ma ko ne nyina aka ho bi ese se eme ibi ani da ho pa ani da ho no wani ana ho a eye nyoma bebre wo ho a wo baba be hyehyehye an wa abrabom wo bon se utumi hu eniema bi wo ho a ye de ye ma utumi dwene ho a utumi busa se eye de asem a eye de ade a wotu obi tumi from or say wrong number na obanya ho wo ka se free hin na wo so pede yen na de na menyema wo hia me ha ba ku yi ofrefre na na okosia no wa na one ne kodai unnim one ne kodai unnim ade kura wo de koye wo so wo kokun wo se wo koye wo dan da kuro nipa na fra wo enua no wo ti baabi wo ko jimpaibo ye ko handan da bi ye ko ma chop money enye wo ne be ma ne te na wo se wo boa no wo se ye wo ebi wo ha wo ne da sori wo wo ne koba enti se wo boa no kra ma na handan a eno ye sononko wei enye wo ne te ho bobra enye wo ne ko eba wo se ma misika handan ma han adwuma bai na mepese me ankasa me bie boutique na wata musika na wo de aba wonim baabi a wote wonim ade a wo ye na watam ni nyina na wo de aba ade ya in the name of me pew na wodo no kra no nipa wo na wodo ne se ye na ene ne wo na ene ne wo beti atofom se tama wontumi nya wo hwe na nipa na ejeje na wo jeje na wo yisika ne ba ase wo wankasa no wonye nipa sidi nti na wo ye saa ne ma no enti e ma bi nhwe ye ho yie pa se bi wo ho mo mre na monye sika na mo hunu koya amode be dey e be fa so efri se ko na ba nyina na mo diri mika na maba e na ma ko na ye na e na mi sika no na de be na ho ahwan hwe mo ma wani so da ho e na wodi si wunua hunu se wo di sika na ma wrong person na wasesa no afei de me pese me di ma wo bia me bia me wo no me ho kire me enti me pese me di sika na send me Saudi wo mo nkosesa no mo mfa nsen o mo nkosesa no mo mfa mere wo o ba mo di na ho because nipa binum bie no say no na wonya ne wo na emponi wo didi ye ka ne sen wo mo mema ho e ma bi didi wo mo ba ho e na mema ni bi didi wo mo mema ho say wo mo strategy na wo mo afa no wo mo say de na ade ba table so enti wo mo no mo nyina adwene say yeso ye kopa oba ye betumi adidi ne ho ye bedidi na adwene ni nitiri ho ba ku bi say adam na fe de na me ho femfem me wo no wo se wo ye sofo no watimi aba life so na wo ka kire mai afede me say oh emabi gu emani mu ase papa egu mani mu ase papa no mwetumi ate life so o say fa wonsa bo twehso na wode ne nse sofo adan na wo pese wo yes ade no
na when the kasa ansam na kira wo se oba besia afi de enam se ema kra ya na de na mo pe e de na mo hwehwe wotimi aba life so fa won se wura wase na wo ba etumi de nsi ewura na se e wo life no so sofo se mu bua mema wo e de ba mu na mo ahwere besia oba besia na sister ababa begina na yire ana wo bema ni busuani bi abegina ba begire na so abegina life so say fa won se wura na oba besia e de nsi ewura na se epie no de nsi ewura na se pie e de nkoa na mo je na brabo yi mu e de nkoa na mo pe ebu okra na mefere be ma etimi ahihye nika bobo ni ha se ya na obetumi anyini hu nyina na bros keke ene hye no na in the name of say oyesoputi esese wuyiyi wu hu nyina ejina life kakraka ya amanfo eyeso moni monyam na mo sei ni saa no moni monyam na mo sei ni saa no ebeye kakra mo beye mobo wo wiase ya mo baaye ede nkoa na mepe ni wiase na bibia je se wo ba bibia je se wo ba jise bibia je se wo ba ade bi ekowu aba je se wo ba eni wo wiawia eni me hu de ye me mpo eye bonsam mo he bo enye bonsam dia bonsam kra wo anu anko be kasa ada no na sister bika wo se obaifo kra no onu ade bi wo na ko no ayi ne wo sam pa cho enye mia o aka onu kra no ho aton aden she wetumi ayen sa obra nyina adale de bi Saudi adwuma wo koyeye etwitwie ene parazone ne ho nkwane ba wode eye adwuma no ne nsa ho nyina pro edensum 24/7 o se mi yana mi nsa ho nyina wo twabra ni nsa ho ni ne na ho nyina pro adwuma mo ye nya adwuma ketewa enti muntimi nya ni da ho kakra muntumi mammo ani enna ho kakra ade bi wo ho a enti adwene we mu yunsu ne kakra ena bibia na sana mo ye de mo ye na misra mo emma misra mo ma ye nsu ye nyansa kakra mo ye ni na ho kakra na nyansa so ka ho bible mu nyansa e ka ho ye wo ma nyansafo a wo mo e ko ye fa ye ho a ye kokohia Yesu se nyansafo ma ne wo ho ada na muntimi nsuya wo mo bi Yesu sori ye ma ba ne ko hwan ye kohia wo mo enye ma na hu se Yesu asori eti hwan na ye omunim nyansa omuni tumi ko hwan wo ho a ehu se Yesu asori bebo me ma amane enti nyansa no muni bi ninti mu jeja mo ho sa ejeja mo ho sa I don't know em say to the be ho a eya na ya me say bi a they are desperate omo feel say wo mu fie kwa ni mu nti no kwan bi o mefa so omo benya bemba bia no wo mu ebenya no more for 29 years what he say say nka 30 what he say don't shakramai say wo hia wo ba 29 years now what do you say 29 years what do you say wo hia wo ba now we say hello madam good evening now what to say manager hu was a chairman na meba mi ko mi fie ni makosesa me bag e de aba na me de aba betena wo so e de anko na mo gye e ye de anko na mo gye obi wo ha wanyina dru say 29 years what do you say 30 what do you say what do mche say obi ebi kura wo ha woni mako be me bi kura wo ni area ho a wabo ne ho dam onpeno be me bi ania bre wo pese wo di na koto adwuma mu mpo wo pese wo hye no e ma brabo no ekoyie so ma no o se mempeno be me bi ania bre o amazing ade hwe wo be obey say mempeno so e me bi ania bro ya o pese de for me ma we ya ya polish ho ayi we ya hwema omo me say omo biri wina wodi an designer belt ama mo nsu nyansa wa hwan brana wo ma 5 cd 10 cds ma wo de kwa adwuma no onu a na baboa wonu a o sori anu wanya kakra 10 cds wo se fakọ 10 cds na wo fakọ wo mpe wo no wo pe de wo de conscience ahwan twitwitwi na no enya nkuyi bi asra na nimu asra ne ho no hyepe no wato na tade so
and the quite a yin ebi ho. The lane spray ebi ho. Ebi ho. Lane spray na age na so se kuntan. No wa ye shepe eno na mape. Hey, mo be bere say ya o. Mo be bere say ya. Be me to me di oba akoto adwuma na wo hwe no. Wo hwe ne sam se sua adwuma o pedachi di amount. O pedachi di amount akwa bi akwa fu bi. Aya ne ho kama kakra bia. Bisika edi ato shoe. Edi ato shoe. Ahye no. Betwa ho a wo so we scratch me boy. Wo kodi nachi. Wo kodi nachi na wo jai die wo de na akoto adwuma num a de bia wo ma ne 10 cedi no. Wo mu bia dabi akwa na na wo tumi de pia ye koto pizza de ma no ma ni bedi ye no. Onu na sese ya fe de wo bu no. Wakoji obi sika de. Wakoji obi sika no. Wakoji obi car no. Ochina ye ba che no onu na wo ba ni bebu no asene de wo hu nyansa se me pedache e de ama wo bai enti me de wo kwato adwumam na adwuma no wasua wanya daache na wo chire me ware wo kura na me hu nse won sa ye bibi sa nipa no mu no dabi omo no Wonfa ne nya hwe wonpɛ no kyerɛ sɛ wonya nkru bi sraye ama na wedie no anya ye wonya kɔnhwon bi mfa nkana no ama na no so kɔ ni shu anyi anko ama wo wani ase wonya lin spray bi mfa entwi na taade so enti wonfa ne nya hwe nti no na me hwɛ sie sa boy fama sɛ de ne hwɛ bɛkɔ yie no na akɔ ya ne hwɛ bɛkɔ yie no wanya broken heart na wo huru dia wo ye de ne hwɛ no ebekɔ yie no wo betumi afra enu ana bra bi ni mi di nkomo say he metumi afra me oba me pese me ware no metumi afra ne be 30 times na ogina another course ogina so saa me twen ne se wo betie dia me ye da me ka cha no on fi me afei dia wo ho on pe no wo wia sa no no so be bonko ogina so saa wo se me frɛ na wonfa afei dia che me frɛ na na eya me ma me nua na frɛ me na o se na nsoso na wato emu bi a na nka wo pese o de ye de esi wato mo no ne ofrɛ na dwoa na de wo dia phone no so ne frɛ ne babe nti opɛ babe onye na ni atie na me ra ho me ho hwɛ ma Akoma me nka asemi na ono oba besia be ma de na kɔ hospital o de na kɔ hospital na wo hwɛ ono be ma na so ne nsa de ne kɔ hospital o kɔ ya no wa ma de wo no hwɛ no watua ho ka nyina eti wo wi akofie wo wi a kofie wo ban kofie no de wo hwɛ no keke no a ye tua ne kansa aka ho no no akobie na ha emu ama no o si di no akobie na ha emu ama no o si di wajimi no wajina wo no video ni padua nyina se no pokra yam fom so a e bia se ba bia wo ko ye no nipa ya wo hwe ya bia be fa se ana many abro me pasa me pika bi na mo ya dia ma nipa ra ho but you know say na me ra ho one permanent here wo hwe wo kama wo yare wo de wakọ baby say yen kwo hwe wo yare waji siko say bia say doctor say odru ye ni no waji say bia o de chewo waji na de o kan hospital ma o dem fa adwem kwa akire me say wa bo ye akohoma amana koma ya nka koshia salifu oto enam 500 Ghana cedis salifu twasra de piece eto no so baako mienu biensa wafa salifu adamfo obakono obonu mu ase ma salifu alhamdulillah obaka se nikun woni baba ho so no na na fuseni na wa da na ase na ntwinam sade ye no obeda na se wa obo akoma 500 Ghana na odeko to ntwinam no onfa wanya for hospital they say the 10,000 if I can't 15,000 what do you mean fan say just say wo boy now what they will call what boy no wo boy na tuaka wo be hwe no wo be hwe me hwe na wo twe e say be 100 million tuaka okọ na wo wie ya wa ma no ene wada wakoda say from so just why ya care na ma no ehwe no wa ni sika ni na djuma wa no just me person just adwini nim na sa de we ke adwini na wo e ma wa adwini bi ene philosophies bi o mo de bo bra na eno ne results ene ye hu ne sa ala ka mo nti ase no e bi wo ha na me ra ho a na ra ho se na to so pass he
nyina wo wie no nyina mu no doctor na hu say do okokosua na hu say wo kunu enti won ha no wonim enti anajo no waka cho say video ho nyina na show eno wo no fo nyina brem ana be fe wo say ja wo boy wo dem asa ko she jaye akwa dokuru akwa be fe video ni nyina onyimi wajimi ana onyimi mayi anu ama omunyimi ade kwa na mo hwe ni wi ase ko fifi wo nkokoto ade phone na say you mutimi twakura ma na class ana so kwa ya ayo balo timi na ko ye photographer so mutimi atire mu na man timi focus on how ne be abeg die be wo yanse utimi ne say padie nko a so da na chire say na say you mutimi da na chidi camera na ade no so shabi mu we dey just balo timi possibilities me say to me ya me asa ayi ba say o padi afo ayi oba o padi afo adoma da so oba be ma woni ne twempra wonim sekira ade achi ayi obe tumi eja wo awade akura no enei ya kwasensan bi wo koto ya ni jai kura de no ya jai mako na nansi ade bi ye me ya ma wonim oni yakoa bi twempna no no video ne ho nyina oni ne boy no me boy ni se wa free ba ko boy ba ko o ko boy mienu wa video ato boy miensa o video o dachi husband ne so ti ho o twa wo dachi husband ne baba nti obaba no obekọ social media no na say social media no na omo no mo kisi atwetwetwa tututu ho nyina na afi ne ebeyi ya ana na social media no kula dangerous o ka asam ne na 10 years now o ka asam fofra woni beba ho so na de o ka na ya kwatweaba oh lord ayago ya videos bi mi share bi ni nkomo bi mi tete am say ba efi wo ha eda ho benya de aba eda ho na ya adwuma fure yi ha nyina ya nyina egugu ho sisi ya me be ya wore nkomo atwam ya o sisi ya me be ya ene so lumba ire gana ya akotana 70 years na sisi am ba na mo lumba say obi en interview ene wo say wa yare ba 2 years bro the same like sabi atona ye interview na lumba na ase wa yare ba 2 years ni ba say ne ho ye wo hwe say me no to ayi nkomo you can see I am okay eti wow go twanto say na na iri jan 17 years na me na me hwe na yare ye esa 17 years say sa video ya lumba na ka say 2 years pa mo yare ye ajafi wi am say che me say edu nyama bi wo social media na haba no sa wase na wu twa sa o chira ba sakira o evangelist ni o ko preach na o ba fa yesu say o kra jempa o fa ni wi a afi woja roro ho woja si picture twa na mu ni twa na no ade no eda so twa wanya nipa bia wanya nimonyamfo be me awara won ye be kwa yi ba na no kwa be fa so be pin kwa ma wo me say ade no te say magic woni be ba ho so no na ade no apie ade nya ko apie te say magic me say wo pe be kwa yi ba be yo won ka sa pepa me say na ya ha nurses fo bia ya fefa wo mo wori wie nye videos ni nyina ayi ya nipa ne wo mo da nyina wo ya na wo say na me say de ya anya ni social media akura pie na de ya ni social media de ya anya mfangu social media enten video no so ko apie na de wa sisa na de wa bi mo atwa say ya ana no na bi me kana kwacha eda opno na no twa etwen eda opno na no etwen mama yanka me say a man change your ideologies now but they bomb brama nyesa mama nkomo yedi it is not about just a woman who would need you ma idea bi wo ma they have a philosophy bi mama and can't no results na omo face no ye den no result omo face edien ya adena mo o ti se se mama say you vision no papa o adaje a wo de ko ro won ko twitwa me
na Pastor Julius say me pachu o. Say bi anye ye take mu na bi a maka de betwe akọ ubehunu me na ho na mesere ho a me pachu wo hunu me na ho na mesere ho da na say then na say ta fro car na say car ni ma na je benya bi ahwe da heaven e benya bi ahwe ni ade a o so fu share ga kwa nyene o traza kwa say men ka say traza kwa no je no we jai o kwa me na am head ka na me o kwa me o so am le o so kwa o sa go e da asem kwa ni a kwa me jai san kwa Mama jai san kwa jai manani mana so manani mana so manani mana so na batire but me say mama me say e man o mote sare na e be ne o ma be miensa oni ni so ade hu dia wa brabom Dabi tu onye na adwe se opebra bi abo ejenchirima nti na metaka se yeah boba adwe se be ma na so hwe ne ade na nkofo fighting but mama I'm telling you say oba bi wa adwe se me pese me bobra edie ba bi gina I'm telling you be ma de on naturally eye be ma kura se obebo bredu be no tisika ma obedi. That is the pride of a man. No dey any music no dey pride no say obebobra enye sika no ma obebi di atoka papa obema bi pride no no wan sha be ma kwa ayade wo be me say pie but obebi so ope brabo ape be bi edu enfa no to sa be ma bi sika so sanse mo no di opam ya pese obebi no say obebi se o vision ape brabo no say o train say be ma bi nko yiye ansa no abeto sa be ma sika so ama ono no ndimi hwe na nko ameware no ama be ma nti no obebi no wani so ade wunu ape be bi edu a the priority nyina be ma obe yi abehwe no I'm telling you it is only so obebi say won ndimi hwe na nko ameware ma me ka no kwa che oni da che oni so anu bia yes oni so anu bia adni be gina baabi enti na adwe na say eye be ma na say so hwe no me say ka bia be ma bi no a be ye ne de na me say me say eye ne pride and I do the pa na banya sika no ma to ji wa agoma so ma me do ka sanya me fe me say ye be ma bia pride no enti anya dia say be ma na say social media videos here be my I want to say man na bia TV video say me ma mo ya de o 3 days ni a sika ni me hu ana maka na mbu say na ya na mema de bia mu sika yi sa ya na mo so sika ni hu a na mo frɛ no me say mo sa videos ni a man na bia ya it will say now man bia start appreciate said ye be ma bia enti I wo be ma mu asa be ma wo sika no matter said ye tie be ma na pese oye na efempo just a bema wunitire just a tipon goso and obesa that is the pride of every man so obehioba but I'm also stating say obabian so owo vision a person or running after the vision now or to achieve the vision and now was say just a bema bi no wa ye no ma say make you say obi ase me board ye mumra ni nya no so vision pa you are running after your vision a person who you will be now we can say just a bema bi why you be you don't have a vision. Me be crazy and son be macro nkra ka bakosia no. Eti anu ya de sha asia na. Eti no be ma bo ro. Because one kasa no unyo obi a. Ana unya wa so obi so unyo obi. Eti so obi ka say wo na me ntoka ma obi wo. Fi say unyo obi a, ba say unyo obi. Na obu wa ka di la ho se sia. Na de ka be pia. Wo hwe so obi ka say wo ho. And let me also put it on record say and now baby yes I not because they like it too.
but because of what they want. Exactly. Na say enra me baby catch me ofa fu hu ebi wo ha on feel be ma bia o ne boyfriend on feel o na emum emunye nti What is that? Oni sika nti na oye oh hello ma feel na wa he enwumre mesra ma me nhunu na me o si enye ses no na ni jo na nyame ya adum a ene wo ya adwuma o si ma eno no so me sorry ya ma fam bag na me ko me ko ma adwuma o si he me nhunu se me okay ma me ho e ti afa de onu aba ma no kwa na be fra me se Ada na me hu what was say the mini adaji o. Mini adaji. No already bo ni be ba no. I feel be chi. What say I was say afei na. Be ma na fra no no. Na who to say be ma. No ya do no wa bro dale. Na say who because we ko bere wa adwuma mu. Wo ba ya no ni sika pesa no wa bere. Eti wo ba mu wa sa ba jire na ba ye den. Mama me ko we ne kan ye ba me dis me na catch. Hey. Out of 100%, only 10% pen on there. Sebi, or one sika, one be so. Sabon some of the spell out on so now more was abrana. If you're being 10%, 90% in mama, and yet a woman and a pet, ne crap pet, but into where no, me time. Obi wa di obedie me fan say ni obedie say wo frɛ bɛɛma no na empempe ni say bɛɛma ne ma kakra can't you start something with it na o musika ya dey start me say only fish don go on fire no dey akoto bag the person was have a fish designer bag na say o person who ya fɛ ana wo TikTok no wo crofo to pressure the man crofo wo TikTok no na wo yes designer oh there be way no yes nku bi ya banku na kabo yes ne boadi yo wa fra be ma no odada na gi sika no anko fa nkwa ye adwuma nkoto nsuo na fa so ma odi koto sa nku no no odi as yanti he ya na iPhone wo refi yanti he ya na baba wa bi buy iPhone iPhone me say lipa no o se wo vision no ya ka he what wo se nka wo ya fa nkwa ye adwuma na che se o vision bi wo mu a boile wo mu. They say what you crown. So we don't want $1 million Ghana cedis. Is it $1 million? 1 million. 1 million, which is about 10 billion. So we will be 1 million cedis. 1 million cedis. 1 million. 1 million Ghana cedis. Oh, which is about 10 billion. No be Maubia. Me say a Juma will be idea, you know. By this time, I'm coming to for no. But Sassy Korea making what the bemo baby. Na mama, adwuma ye don't think of my better the bema and money is kept pim and so what draws so cry and says who said or draws shop for be ma. Adwuma is be free you won't be that. And they say and my problem no any BBL. It is about what is driving what they are are they driving on the edge they push on and taking decisions. They don't have vision. Not do you want to you know say bear man the sense of him. So only wa brabum or train say bear ma be ye abehwe no. And ye wo e me ma ni nyina bi practice a me ma bi wo ho so no so train say wo ba na be ba abehwe no. Na say enti wo jeje eno de mama ho say ene e jimi na bear ma no wa jimi. But the word structure na nkasa no I want defenses bi wo mama enti eno no enso kan obi na akushi ni ma na mo adwene saa. But what I say the man there so mo ye we but bear ma trans so ke say te say de akwase yi e be ka say bear ma mo na oba na mo na ko enti we ja who say wa jimi Bema say me ma sorry ba o your oba na o de Bema breme na o tene ba ni tie ni kasa ba ko me o kwa me to ka say Bema wa jimi I'm telling you obabre but a man here also system no one ma bebra e different manti ama trimu da kakra na ama jimi abata hunti o mama akoma na woni so adon say me pese me baba ye lawyer not ordinary lawyer and crofo pursue me about the sika the tom media sama mo mama sahaba no na ni abre ben man candle asuo buket say ababa ye world renowned lawyer no nya da jima kwase abem be twa otwabre mo no no adaje so it is about the vision na nipa no
what the person wants to become in future. If the person wants to become somebody, nipa nyina ebeguna, nipa nyina bebana. Now to nanka akwa Jacob. Oka che nebra se panyi de. Panyi de ya de. Panyi de ane o. Akoma de me se panyi. So no already na kra no. Ni do bia no kra no hu se mfaso. Mfaso si so. Ejo ba bi timi ka. I can say na sebe me try na ya de. Oh yes, you see that give what you have to get what you want. Get what you want. What is it? So that is a mentality. What is it? I dream of the team. What is it? Oh, we get degrading who to the nonsense point to say on you be. Therefore, on you who are be a sankwasi be. Now, mama told her, oh, baby, when I be or son about Hannah, Papa. Her baby be in Passa Mukia. No, her baby, come be pa. Now, her bama would not say no. Say, Nippon will vision what doing. Some me, I will be a game changer for my family. Me generously, me many pen so fast. Mama, Miss Unia Daji or the Kosha damn. I could just be in a snasse, and they are sending them a bit on that. And I know many I'm TikTok one, and Maya, you know, woman talk one talk a year, and I'm a question will be. Media Minyajuma, I made me Diana Mata, me chili, meaning possibly Diana Mata, may you know the wash, shower, media, media, meaning pa, I'll go Diana Mata, I'll go. I'll go over my side by him. I'll go Zoria, and I'm said, I'm not preman for not that time anymore. What the channel so and I could see saying, yo, you know more. I'll go. Why you say Bassa? One go. And then church now. And then church now. Obaba Hill, Obaba who is a message. When you man, what your sabia saw sabia yard, don't bay, and what it was showered with Obaba. Hey, needs one say, how would that be my Missy or phone? Touch phone, can you see a money be used because when Jimmy and Casa Malcolm say. Nana as well woman be oba benyo oba bre one pen be transfer akoto I touch phone so obey video and I'm say so dey or so camera na see say na oh yeah there wow ne dem so oh who say am to be see say wow yeah I say wow the top man na dey I feel enipa bi wo ha I'm say we onim camera no nsu go say camera only see say na u gian tentia ama peso ko ya ye dey sanye ma no ko ya ye dey edi mama si yanka bi nkyere ma no oh e ma no me yanka bi nkyere because we say man nyina nyanim die say ma abrabo me bai e dey na me pesa me na abrabo dey na me pesa me ni biasa what do I want to achieve in life me purpose power we are saying na mama yetime trans desires and your mind na I been say you run after your goal. I'm telling you the world will be so busy for us to the extent say you nya da jimbo for this an kwase say na catch you nya da jimbo for this an some na ye die no but on say adwene be netim na no already no I said that I say enti on one fa so kra was say also dan say tell me by say we dey 40 na year then what it is we dey 40 na year Manchester is a saka one me ade awo because na mo twa so sa no just say who to for almost counter attack no we dey 40 na year oh eti money be dey condemn wo mo enya but mo bre be so na mo be wu afi na mo be ye hwan live abe mo betu nkrofo so mo bre so na mo be wu afi na mobile live abe na hwan na mo nyan na hwan kasa de emfrema se sa ata no de o enjoy to office no ano but ade no so ne nsa se ya afi no ehunu how a ehia se ese ofiri otufo but sabra ye otufo no ka se ye kasa gu kwa di mama me de man no de most of them na no me say na so oba bi atimi awie school atifie owie no o pa adwuma o de pen na be ye mama no yonko nso agyae eto fruit they say wa ton fruit ade ato asase asifie atim ni classmate no twen say
obeto aso akọ school no wanya adwuma papa ye oda so si na name it was aya adwene o mama nkomo na awa adwene mu aya adwene mu na de me yeke ewo se nipa na dwen ba so se no me le betra se menyi wi na me de mabra bobo ya it means that odwene daache se nipa nya de daache si ni so mama me say now the okwa boy adwama ya be ma we ba be ma we ko be ma we be ma be ko se na dwen ba so se daache se na mabra bobo ya mama na yembe che no papa me na me ka kira na yembe se na pa but onwene daache nwene de be si ofi se owu te sa abo bia na yakoto na twene na eno ano no. Oh, but let us start to have some sense of generational thinkers bia ye be do level bia ye be say ye na ye betimi aboa nkofo because say wonya hu say wo ye obi boafo a na wo so you must make it up ye woni pe bi o onam yana e kona dwum say me say man totuma brabo ye na ma brabo say ya ma hani padom hwe ye obi o agent tim no eti abrabo a wo bo no enye ono nko akontina na ni abra wo bo bra no na wo dia nkra de nka wo de wo bedi dia na abese wo be sedai ma me kasa mi kire me ho wonim se diama adwaman ne abrabobo ne mempenie me wo more than nipa be 100 or prayer request them anima be bosom paya no pa wi anwumere and some of them na me se anka no kore se nye sofo a we ya konfana se metu ani mu da baby nyame adu wo mo eni baby a se nyame so o mo du no eti ya me say opportunity ba se kana ye bone mo say I am carrying about 100 souls. I will mean me nyame adi say nyame na me so e be bi kwa na wo e be bi kwa na yare ya wo yare mfe bibire awo minya wo nko bodwaman eti nyame ya no mpo na ya medwini ho me dwene wo mo gi nyame adi say nyame be fa me so aye me nsenkyere ne wo ma brabom wo na wo dwene eti se me ko bodwaman a me je metede no you say me metede ni wi a resource na wo mo pinti wo mo bae no they won't get it they won't and that will be a disappointment to me and God because onu say nyame kura no mate se nyame ya adwuma so se kura de two mate se pastor Joe nyame de na ya adwuma so me kwa kura the problem na unsolve so selling boise we dia na woni mo and in 5 minutes e da na mate ma enkoda na me nchi ni yem kum na me nyame nya yo ko fa no pempenso a ni bu ma ma so ni bi kwa to me kan se mo ni na mera ho nyame sumu na mera ho ye de ye nipa ayen kwa siaka sana na me ye nipa abi le so ni ye nim so wo ye nipa nemum gina bi na wako gina no e ye different from any brane nyina ye moro pepepe. Oh, you see, brana wo voice ni nyina antimum yeah me na lazy say na ye hunu ma me say we ye soft na ka say ye nyina ye nipa say we ye soft na say ana no mo nyina nko gina we we ye soft di mom na wutimi ni oba da ewe be ka say bonsam a say be woni nyansa no na lazy say soft na say I lazy say wutimi ahwe nyame anim eno oba na sha ba bedu baby anya accident waka say bia bibi na bebom na wona na amana ba oba ya no ne ko dem wetimi aworo na tade aworo ma wo anya brazier ko aya no mo sha yibi wo man so ma sha brazier ina telephone from simis asa wa bebo brazier ti wa woro shirt wa woro simis wa woro brazier esoro nko amiensa oba forma wa be brought trousers set the channel wa under wa draws and you mensia we no wa anso wa woro shirt wa woro singlet wa sa ko trouser ngo ti mu se so front man kan say no what do you say your bonsam madam you can ya nan ka sa bonsam kro no daga wom na say madam ajatum mother entade wa woro gufo wo we man show ngo ti wan ka sa nchiraw you na da wi o say about be different the one ma we kro anwo wa ma we anwo say e bonsam aye sa it is all your sorry but now to win us you are in trouble very very big trouble because bonsam na okay bonsam wo na e wo chira e wo ja adwamamo do bo so chance say bonsam dia de bia bonsam be bia obabo de bia but you mu bi ye hwenya mienum kwa say na no na me de ma sorry pictures na kira wo I saw you started kwano ba any 2 years I feel you 1 year 6 months
And so come by, come because a coffee. I said, what's already a pajanasa? I didn't hear. We are thinking about the souls and think I'm also debi o deity. I rest obi piaso na maso na konka. Yes. What did the who and your man yana me yin suffering the Na failure na atro ne or copel lawyer. Lawyer. Send was said you be ample. It's like any mensa on so pa. But when they start to hear melody, na adi asofo no ye mistake and say mama. Also make a make statements mo adwemba so me say ye oni pani bi wo a say nya asofo di a conference madam. So nyame na wo ma wa dum bi no ninti eno ndo masema beda wo se bi kotwini te se wo se bi kurase ni bi ba te se wo se bi kokwase kurase ni bi a wonka wo bi a obi te se MP na sema beda die dia mama ye oni pa bi te se ya papa Akufo-Addo hwena busuam kenofurata mo no o ti se no mu nyina ya adefo baribia osofu bi o ma trust o military no mo do mo kra abehya wonsa no ntimi nyene wo mo kra ho na de be bo dwamaya wo ye de o mo ye woni mu nyansa se me nsumi ye nipa what is it woni mu nyansa wo wie pay like wanyini. Yes. It's a wubedi ya nimu wubedi ya na so we me to say ya ni. Yeah dia na obedi aso. Na obedi aso. Na ke woni ya ngurumom. Usi da obedi aso. Eti dio mistake. Dio mo yen say ni we fi say ka wo nko ade aka sankofo me di na chi da. Ni friend ni jire ni friend ni kwade. Omo nyina ntento. Amre. Ye na be kwa amene. Eti yen tie say ka wo a on ko bi sankofo mbu ko mo ma wona ase. Ba nyame na wo tiw mi nti na mo bae. Ti say o bro da na nyame na tena ho a. Wo me ko. Da wo so no. Eti wo mo bo jama na say saafo ni na start so mo ko a. Ene na fe okoje do da be hyase. Ba nke say woni ba ho so nyansa say enye wunti ene wo mo bae. Nyame na wo tiw mu nti. Eti menya de nyame na wo tiw mu no obekọ. Because nyame na kwa omo so bekọ. Omo so bekọ. Why are the hunu? Ombekọ. Eti dia ma so fu bebra agege aduro no mama se na ma kire ne no. Because why you ma du baby a afi nyame kwa ne ntem ayede ate. Said you ono so ti e pulu crowd MPs ni atitiri ba ne nchen asese wo mu nyina ejai no. O ma ne mu asesa ene ma memfa lawyer. Ba obefa ko sisen. Eti ni da wona sese yinya. Ni wo se ye de adwuma bi ahye yensa. Eti wo sofo no ye wodi yi na asore ba no nyene di yi mama de ba me ka me se no kore ebe ko so di kuntumpo so akosi ebi ye. Oh yes. Eti kuntumpo de mo ntwa kwanto so wo ye den no kore daddy. Eti obi nkasa wo ye genuine na se ne ye ni nua no ma bia otimi se da ba council no atete na tade wa yere se but with time, mama, you who be bro, my 10 years later, 20 years later, or move patch of patch of patch of the whole team and one also be mama media. I believe in some of these things. It's in a sanyo mano, menyano. Na as over be share no say so for what's so necessary na say Awurade na ye na dwuma because my year ma dwene say sebi atitiri bi ni ntiri bi omo ma bra ba be hye mensa no me ma wo nsensi fom because say ye mia pa me dey say it don't try but bibi and omo bibi wo mu ntia me ma de omo nti omo ba ye no emfiri me so nko me ko so aginem mama nya sanka ye titiri bi so there are my opportunities. There are my opportunities. I do not care. Buya, Nanka Okasi. I demand you are. I can't. Buya, Namaka. No, a man, your Friday, what pay her. Oh, another Barbara news idea. What is that? Oh, you mean about princess? And I got it. Oh no, because you be any musumu dada. Yeah, obi any musumu dada. What I say? But because you will be you need to say, you will not be drifted. Yes, sir. Yeah, you are focused. Moment, I didn't your vision without any baby or person could do. And Tina Bema or Bema be best open. On Tiasia, you have to pizza mount, Nina, you have a jedi, you few. What does it? Most of the idea.
And no can say mentias but you be pizza babako, mienu, miansa no there. What beam? No, I be met out. Me papa was what the heck? What there? Oh no, so I'm going to ask about failure. What there? What the heck? Let's tell the ladies, sir. It's about time we design a vision for our lives. What are you saying? What's as you say, say, Yamina Pomia, or the member who has said, May day. I'm sorry. My God ordained destiny. You see, Jeremiah, yes, my program. Jeremiah chapter 1 verse 4. Or say, when you with your drum down, I know minimum. When you fear, we come on, and I'm here with different. I'm a few, and the mama and mine. Mama, Jeremiah, different. I'm here. And you minimum be even when you were born. And you can say, we say, we understand. Then I'll do it. We are 7 here. What does it? Say Yame, say response to Yame ba. No, be catch you ba ku ku say. Because say mama, I'm going to come and change for. I outside the crowd. It was say encounter dia any patron be to me there. Oh, no, as what see the man could do no catching Yame say mama was a count to. I am men am no. It is about me, no you. Nanonti zo na me se no be o ko be stand na o se we me do be na me dwena na se na me si na me wa pe I ko be stand na say I don't think o no be now to me bad so you do challenges in pursuing your vision but I say despite the challenges that will come after you overcome them and you come here back to communicate I'm not even the broken room. So now we know that we are the pressure. Okay, say, now I'm not going to do it in my role as a family. I don't can see. At least everybody saw the leadership of the the black as a man, you can see in the party. I would say, I will be a carbon club because forming a party from that time on, when you could never tell. But it's something that we want to be seen was there. And you must supply you have to attend here. So, I'm not going to say, what you remember, we should do that. I did about I said, we should tell us, as soon as soon you see, you must say, some of your back, you swat the wood to say, I'm not going to be. I tell you, I'm not going to be. I'll be one more you can know. You can be one who has a son. That's a movie. Ah, Jane. The nipple was as if you men about piano. I think on back where they would be different because of body. Now, from the test of the boy, remember you, but the government can be and a year over. This is how different and unique Oba is here. This is how different. About the years, only purpose, only peace, only way, and once only no Messiah, we are looking for training of God. I will be here. I was this war. Why and no, you won't just you. And yes, sir, that's what I'm going to say. More about Jesus. He's how you look at her. Say, I mean, I don't snap him. You are sad as I'm saying. Yeah, I say. I want to say, only a lot. Nana, it's a phone. Mama, oh, for my so yes, oh, Mama,
mpaboa obi kyɛlɛ ahụ ɔno ade nti a ɔsan ɛde sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ nisuade wu na ɔbaa wari na ɔde wɔ nisuade wu a ɔwɔ no ɛba na ɛbɛyɛ mmoa de ma bɛrima a maa mesi yɛ nsa deɛ bɛrima no abɛrɛ no mesi bɛrima no ade bɛrima as a surprise for the man. Don't forget somebody like I said, it is in the DNA of a man to keep a woman. I'm a Muslim as a man. I mean, more about and free honey. I mean, more about enjoy as a Obama Muslim. And so by you, I'm familiar with those as I know. No complimented Bema, and Yana, Mama, Bema. I be open room, so say, because we want you a Bema to and thank us what you happen. So it is all about sir. I said, never said you know about them. I said, I'm not going to go over Mama, those are hands. I have to the disadvantage of a man. A bastard, sir. I'm a born man, not for the man to them. But don't say, Yaki, you're my Kumakuso, almost perfect. To the Yaki, and you say 100%. Saying I'm not, so I'm not naturally anxious conform sex. I won't enjoy sex. But Akuma, so what I'm trying to say is that naturally, I'm not a member, we givers. Men are givers naturally. It is our power. And then your district, you have to compliment them. We are doing whatever you need in life. You have to provide the amount. But I do not, I unfortunately our mother said they didn't have vision. Getting about when you do, I was do baby. I will be in a photo and I come up them. Tell me about them when you do or achieving you do. Now we are. I'm here. I mean, I want to reach and supply. This is a month of losing trial, you know. And a lot of people even talk, sister, when you I said, about a plan or something, and I couldn't be free and for and I always said, sister, about the esquire. I am lawyer. That's what I said. So, which means that, I would say, no, you focus in your open up. Now you're very focused and you open up. Mama, confront someone and deter from achieving the values.
Oh, ɔtí mi yɛ bɛ sɛ yé nanu maa mi sɛ nyɛ awo bɛrima ɛntɛ sɛ bɛrima bɛ yɛ wɔn sɛ ɔbɔ bra yɛ wɔn fɛsɛ wɔn di mi sɛ nye akosua nye yaa nye ama nye ɛsɛwa na kɔnɔ wɔn de si wiye si ama bɛ yi esuma yɛ obi na kɔnɔ bɛ so nye sukuu bi a na mɛ nipa yɛ obi ebi a kɔntina nkosua bari o ti yɛ kosua bi kosua de pam kosua bi na obi akosɛ ɔkosɛ juma kɔnɔ ɔma bɛ ɔdi akɔfa no wa wɔn ɔdi ayɛ it is about business ayɛ adwene nama. So who said you may ɛna yɛ ɔda ati a ɔbɛ bɛ so ka bɛ kata si mɛ ɛdi pɛsi mi yɛ fish no ɛdi mi sɛ n ṣe ebi na bɛkɛtɛ mama bɛtɛ yi ɛkyɛ ma ayɛ sɔ ɔmo kɛse akɛ mpɛpɛ awo ɛna ma kɛtɛ sɛ na nya adwuma opportunity na to bi tumi ɛdi sɛ yɛ nipa kɛseɛ ɛnɛ ɛkɛ no yɛ nyɛ. ɛna adwuma nso nyɛ awale ayi ayi bi o wo yɛ no wo wale nnɛ na wo so wo bɛsa akɔ. ɔno bɛ ɔmo sɛ fún mi ka drop daya Okay, and I have made 7.9 FM and for from and no and I feel ways to make us a match no every year a international center Bible church a year I see Prophet Elisha Abu and Reverend women fellowship, we the surprise. Surprise. Your organizer, say, hey, the truth. I see this. Programs, not surprise. So, they organizer and I did I see my motor and my Reverend Mama and shout and make Mama, if you do say na ɛma ahosuo ahosuo ɛsɛ sɛ wɔgye baasa deɛ ma baasa duru ɔbɔ ɔtɔ menstrual cramps obi a wɔsɛ ɔwɔ kooko baasa yɛn kɔkɔ yɛ no a next year wɔn bɛdi ne fɛɛfɛ sɛ
Emma was so the year more. So that Namasem and the amount. Because of the judge, and the judge. Emma said, "Oh, my mamma took a year din. We a bear man as a fracture. This must wait. So to Swadia. Let it be a bright 22 year back capsules. 20 year back capsules. And who will be a year? Our own same. Maybe we're going to have a boy that is and that's what Jesus said, ever Sunday. Obi a wo no ba di fa so ngwa ko so na ko pe no wa da wo ma ye no wa se na ye ka e ko obi no ba di fa so ngwa wa ko be fa e the 1 minute ko sa na ko adwo ko pe abra ko ensa na mo stress na wo ma ye on se de ni enwe ye wo go so na ko adwo o ba ya ba ka so se na wo ba sorry sorry ye 1 minute ka e no na ko asan so adwo wo ye be ma wo na sa o ha no be mu a ko da wo ma wo ti na wo ha you do one set the amount. Maybe no better so you can have to say now what boy you want to and what's up on we holiday like you go and me gina you need to say that about that na what you did that so the be what am I so I get fany you break now what want to be in my year what you be ma what do ma sometimes passion be ma woyɛ bɛrima a wontaa ne ɔbaa ani mfa so agorɔ a saa bɛrima no yɛbɛbi wo a ɛhaw ɛda a wotie woyɛ ho da biara da wonya baabi kɔmpani sɛ ɛyɛ wo ya sex bebree abusi immune system obi a wɔtaa adi mfa so agorɔ bi a ɔnyare immune system no ɛwɔ ahoɔden ɛsiane sɛ nipadua no deɛ ɛbɔ nipadua no ban yɛ immune system na ne daa sɛ wotaa adi mfa so agorɔ ɛboa ma immune system no ahoɔden ɛkɔ soro na no nso nya ahoɔden ɛkɔ nipadua no ban yɛ and it's meant to be a beautiful thing. Now, what you be a once me any of our I pastoral group. You will 5 times that woman. Because the 5 times I don't say, and then Friday will be Saturday. What you never Friday, when you not there, what I will be. And no son of a dead boy, I'm a man myself etched up money. When you go be a what social the patrol, you have to see about capsules. For little over, there are you. And now say, so who show me, as well. Doctor number no everything. Wada wo mama se wo say, wo be frɛ doctor na ne doctor atwetwe ekomo. Me pa to offer wo say, wo baby say, eyin fa na wo benya to ji e back up so be ato. Doctor e wo ho abotire se obeti. Na what your baby here wo benya to ji e back up so be ato. Na wo ti me so a ye number no e 0553 0553 51 11 59 59 0553 0553 51 11 11 59 59 Because of all the agency farmer, the dear papa, honorable people transport. I young so ye poor doctor or on Casape Lalas Heba, Welcome Press FM, Sunyane Cap Heba. We don't hear no ever person Hanum say ya. When it actually visit, as some performance, visit. Baby, I in your memory of functional. Oh, one of us, the performance, to be private. Oh, what is so simple? Obenya to hear back up to be at all. This is the only thing that has the open to it. Open 4, 5, me at all. Say, but I'm apologize. Some master taxi rank on. Say, but I'm apologize. Some taxi rank. Okwa. Obenya to hear back up to be at all. Mr. Okay, maybe we will be a open phone and I'll put your number now. You will be sick. And here, for a minute to hear back up to sleep. But that woman, actually, no so what to be at. I dare say, I tell what's it? And you pay me what you say. In your annual, it's the end of the fire. You have to put it. What did you look at? What you are not a bunch and one man so no. And it's not 7 minutes. We a bear mouth. And it's what did you read? And what's a woman that try to think for cheer back of sauce. A bad one, I'm all prostate now, how be about it. The passion in the best is it now. Oh, Pia was so prostate to be a little picture on the uniform. And who we mean it's me a year. And looks at Danny Gambit of the Indian say, when she back up to say, and what Ben was supposed to say, and was so most a baby of your to drop and I'm posted. And it's the ayat here, not a miano. A miano sona a tarina the Joshua Edward. And in
bia ɛba ɛno nti mɛsrɛ wo wokɔgyina no sɛ wɔɔdwo sɔ wobɔ sɛ wobɛtwam dwonsɔ ketewa bi kakra wɔyi sɛ o ɛyɛ kakra mɛsa sɔ dwonsɔ wotena ase a na dwonsɔ no nyinaa ɛkɔ srɛ mu obi akadam ɛnam dwonsɔ so nti obi ɛbɔ ne pampers ɛnam dwonsɔ so nti obi akyi kaa dwonsɔ sɛ nti ɔgya kaa no akyire obi nso fo kaa bɛrima nna ɛpatɔ wo wɔ bufu wofu kaa mɛsrɛ wo ma dwonsɔ ma dwonsɔ ha ne kiti tia kakra wobɛ dwonsɔ bɛyɛ ha ansa ne kɔdwo ɛyɛ wo prostate ɛna ho ato so obi sɛ gyina na dwonsɔ aba okɔgyina hɔ nom a sɛ yɛ dɛn na wɔdi ɛno no ɛnyɛ ne pɛ sɛ obi ani hɔ nom a dwonsɔ ka na nkɔpɛ sɛ dwonsɔ ɔbrɛ wo anaasɛ wɔgyina hɔ nom kɔkyɛ ɛwɔ sɛ dwonsɔ deɛ wotɛ sɛ dwonsɔ no ɛde wa wokɔgyina no dwonsɔ bɔkɔɔ anigyeɛ so ɛsiane sɛ sɛ wodwonsɔ ɛyɛ a na ɛde pa ɛmu wodwonsɔ bɔkɔɔ anigyeɛ so nanso obi wɔ hɔ nom a ɔdwonsɔ yɛ mu na ɔnam ne ti no mu fimfim fimfim ɛkyekye no dwonsɔ no so a ɛmma yie obi nso dwonsɔ no ɛɛpa a wɔnte ɔnte sɛ dwonsɔ de na nipa bɛ na ɔso ɔdwonsɔ awie ne nyinaa bi yɛ ɛyɛ baako pɛ ɛyɛ aduro baako pɛ na ɛbɛboa wo ponchi herbal capsules aduro kapama ɛna yɛde ayɛ adua fi hɔ nom na sɛ wode dua ho nimdeɛ a wada wo ma wonsumi ɛyɛma de bia na mmom sɛ wowɔ dua ho nimdeɛ a wohu sɛ dubena biara ɛwɔ mfasoɔ bebree ɛde ma dua no ɛsɛ ka no neɛ papa no na yɛ dua ɛne na ɔte wɔ wo bɛrima de na ɔmo wesa bi bi apɛpɛ wɔ bɛsi so ɛmu nsuo kɔ wo nsi bi afiri nsire nim afɔ ɔmo ɔkɔda na so ɔmo wɔ di ɔmo kɔpem pa ɔmo de akeka buro kakra afiri ɔmo kyia wobɔ sɛ ɛyi a papa bi afiri ɔmo si na ebie bi ɔmo bɛrima de nsi ɛma ɔmo gya ɛfiri ɔmo afiri saa de bi ɛna wɔ hɔ ma bɔ ma sɛ ɔmo yɛ ɔmo sɛ sɛbi na sɛbi ɛfɔ ɛsiane sɛ na ɔpapa ne ho ɛɛdi ɛnɛ bɛrima bi kɔkyɛ ɛduro bi wɔ nkwankyɛn ɔso ɔpɛ sɛ ɔne ɔbaa edi nkɔforo wɔ ɛkyi wobɛwie na wɔdi ayɔ wobɛwie na wɔdi tu wobɛwie na wakɔ mɛkɔ osi pɛrɛpɛrɛ wɔne bɛba a wɔso wɔsan so kɔ akɔ wɔnya yɛde bɛba so mɛsrɛ wo ponchi herbal capsules ɛyɛ habama ne bi ayɛ na sɛdeɛ mmarima asi atu ogu so wɔn anom a dan ne ba wɔn kɔ so nom ɛsan sɛ ɛyɛ habama yankasa yɛtua no so mfa so ɛne ponchi herbal capsules wɔnom ɛyɛ akyire nsusuasoɔ bɔ ne bia ɛduro wɔ yi yɛde afa mfidie mu ɛwɔ mu a wɔn wɔ mfidie mu nimdeɛ habama ho nimdeɛ ahyehyɛ ɛbi nkɔ so ate ato sɛ ɛduro no ɛyɛ ɛno nti taa ne daa onipa biara ɛnom a ɛboa na ahoɔden ɛso obi a ɔyɛ adwumade wɔlɛto wɔla sɛ adwuma obi a ɔyɛ atease adwuma wotena ase kyɛ titiri no wɔn a wɔtwika a ɛyɛ na wɔn asɛm ɛbɔ wɔn de wɔn sisi papa akɔ mmaa ma adafa ɔbɛkɔ kutu ɛyiri so mu ɔtena bere ɛyiri so mu ɔtena bere ɛbi bɛba ne ho so no ɛde ɛkɔ akyi mɛfa wɔn mu ahu sɛ ɛkɔ akyi wɔkyi de wɔn mu na akyɛ mɛfa wɔn mu na wɔhu na sɛ bɛrima bi asɛ sɛ saa ɛgu bɛrima ho ama saa mu na fɔ wada wo mu adekɛtɔ baabi ɛna wɔn so bi sa yɛn pɛ de yɛsua ebibi mu wɔ sipim esi wɔn ano sɛ adekɛ de bi esi wɔn ate ho da ebu ho na ate ho twɛ na ebu ha ate ho nya tem na sɛ bɛrima bi ase ɛwɔ sɛ wɔn a ɔbɛrima sɛ wɔn ebu bi a wɔkɔ to body men's party so ipatɔ yɛ etu a ɛfɛ ne ponchi herbal capsule ponchi ɛmɛɛmɛ wɔn sɛ yi tue ponchi ɛmɛɛmɛ nso wɔ ɛna wɔn ɛno ɛsɛ Christmas wei sɛ yɛagye yɛn ni ɛwɔ fie a ɛfa so ɔbɛdie ɛwɔ 70% yɛaka yɛ aduane 30 ɛwɔ fie ɛno nso bɛsɛ bɛrɛ bi ase wonya ahoɔden wɔtumi de adi mfa so ahoɔden nso deɛ ɛnkɔtɔ aduro pɛ kɛkɛ na mmom aduro a yɛfrɛ no ponchi herbal capsule wowɔ papa bi wowɔ pɛ bi a waka de ɛka duro sɔ ti a pɛpɛ atɔ wonya ponchi herbal capsules nsisi no ɛna ayɛ mmerɛ wode bɔ aduane wɔgye ɛsɛ deɛ mmarima nyinaa tete di mmarima asɛm ɛde pɛpɛ atɔ ayɛ na mede wosi ɛno nti fɔɔfɔɔ no bɔ yɛ namba no frɛ yɛn yɛbɛto wɔ baabi a bɛnya ponchi herbal capsules ne bi ato namba no ɛyɛ 0553 0553 51 1 11 11 59 59 0553 0553 51 1 11 59 59 Ponchi mmarima kuro mu sɛ yɛde obi brɛ sɛ sɛ ɔgye na ɔsi yɛn nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛsan so ahyia yɛbɛbala afehyɛ
anaasɛ wotɔn anwa wowɔ shop kɛse a ɛmu nkumu ni àwọn dúpọ̀ àwọn sọ ẹ̀yẹ àwọn tontɔn na wọ́n yẹ sọ hɔ na ɛmu baagi na ɛsɛ kutu mi ɛni ɛwɔ ma yɛ baako kora yɛ sɛ obi a wɔ saa pɛpɛ no yɛ wɔ fɛ production line yɛ a yɛ kɔn pɛpɛɛpɛ a yɛ bɛ ba saa fɛ yɛ ba abɛgye nti obi a wɔn shop kɛseɛ paa yɛ a yɛ ba bi a wei ɛyɛ yɛ maame bi a ɔno ɛwɔ wɔn shop ɛwɔ paa kyerɛ hɔ ɛna nneɛma yi ɛde ɛma yɛ ɔma yɛ ɛmo ɔma yɛ sunflower oil ɔma yɛ mackerel ɔma yɛ anwa nso ɛko ɔma yɛ mackerel ɔma yɛ anwa ɔma yɛ mo wɔde wei nyinaa ama yɛ san so ɛna sheep nso ama yɛ nsia edu sheep ɔno nso ɛna ebi san ko so ɛma yɛ person ko yɛ makeup. Great budget so Akoma actually mobile money numbers bɔmmɔden a na somebody a wosɔ wo biribi ɛso amoa mackerel na biribi ko yɛ pɔn a yɛbra abɛgye no bɔmmɔden production line na ɛyɛ 055 2601529 055 2601529 055 2601529 wopɛ production line a ebi a wo a wahyɛ ɛbɔ shop yɛmmra bɛgye biribi a yɛbɛtu kaa yɛne akasa yɛbɛba yɛ nsoma yɛbɛba ɛne yɛbɛba hɔ na yɛaba abɛgye nti no bɔmmɔden na ɛyɛ ne saa ɛma yɛ wɔn nso sɛ ɛyɛ sika a yɛbɛtumi ɛde mfa aka 2 days aka 2 more days nyame yɛ adom a ɛnkwada ɛne benada pɛ na kyerɛ sɛ ɛbɛ no yɛbisa sɛ nkuada ɛna yɛbɛyɛ nti ɛbenada ɛna yɛhu nneɛma ɛwɔ hɔ no nea yɛnkɔtotɔ ɛmfa ɛmɛka ho nti wada woro ma fa wo sika no bra fa wo sika no bra ɛfuwa bi nso a deɛ wobɛnya ama yɛn after series 200 500,000 2,000 wobɛnya ama yɛn yɛn nso yɛbɛgye papaapa na yɛbi abaaba awuku nyame nhyira wo yɛnhyira baa mu a regina bansa patience ɔhene wa safiato tahiro gloria pao Akoma John Grace Yafua Osman Wachidoko Daniel Ejei Daniel Ejei ɛna ɛyɛ Mohammed Faisa Mohammed Mary Mills Emmanuel Pumi Pauline Dakedu Ernestina Mensa Olivia Jokotu saa nso ɛna Paddy Lapoki Paddy Stella Edu Benjamin Owusu Ofori Mensa Dr. Justice Lay ɛna Felale Samu Marita Frimpong Epiani Corporate Farm Ebona China Bansa ɛna patient ɔhene wa Safiatu Tahiri Gloria Kwao John Akoma ɛna yɛ taxi driver bi a wɔde ne deɛ ba yɛ wɔn deɛ yɛ 100 cedis ɛna ɔsɔ labadi taxi driver wɔwɔ ɛdum bɔsɛfɛ ɔsɔ labadi wɔde bɛbɔ akoma kyɛ de ne ɛna ɛnura bɛnkye ami ɔno nso ɛsɛ 100 cedis bɔmmɔden ama ɛfa wɔ deɛ ɛfa yɛ 0530 507849 0530 507849 0245 yɛmatiefo nyinaa ɛmɔ bi akɔ aba ɛde ba akoma ne nsɛm dwumadie so mede ɔfo sasa ɔmpɔ no ɛmu te sɛn mede ne sɛ wate bi so wɔ fie sɛ nyankopɔn dom ɛho yɛ papaapa yɛmɔ bi biara nso asohyia pa ɛneɛ ne wahyia fia da aane ɛntɛnti but akoma mu nsɛm so deɛ ɛtumi si paa ɛsiane sɛ 3p garlic mixture ɔmo dɔ ɛyɛ nso yɛ dɔ wɔ hɔ aane nti apɛ bia no yɛmu nhyia ne wabɔ ɔpɛmde hɔ ɛkɔ ɛde wade nyɛ wɔn sɛ ɛmu fie so yɛde wɔn ahyia ɔyɛ namba no ɛne dɔkta ɛne nkɔmmɔ sisi a ɛmfa wapɔmuden sɛ wa yɛn deɛ ɛba sɛ yɛ a yɛkyerɛw enupapa a wobɛnom na ma wapɔmuden ho nsɛm no asi na asita ɛde ama yɛn namba nie ɛde gu screen so fa na ɛfɛ dɔkta sisi a na yɛn kasa bronya yɛkɔ akɔdi yɛgu sukuu a yɛdie wapɔmuden nti ɛma 3p ɛba namba no ɛyɛ 0248 92 88
24 24 0248 0248 92 88 24. 24. For number no see a different doctor ne no nim ko and for food. Yadeɛ bɛn na wɔko a ɛnkɔ ɛnɛ sradeɛ nti ama nipa bebree no a nipadua no ɛho sisi ɛho so ɛne pressure ne diabetes ahodoɔ ɛnɛ ɛɛdo koro nipa no ama kyerɛ sɛ wo sɛ nnɛ sɛ woyɛ ade a wone ani gye sɛ woyɛ ade a ani gye ni wabrabɔ eti no 3p garlic extra wo ani gye yi ɔpɛyɛ wei a yɛdi bronya yi a amanfoɔ de bronya kyerɛ ɔmo ti a yɛdi akɔta bɛyɛ kyerɛ sɛ obi wa ne bo afu kyerɛ sɛ wɔsɛ amanfoɔ ho tɛ wɔ nso ɛnte saa o afere bɛto nko ade ɛkyɛ ne hyɛ bi ai na deɛ ɛso light no ma bi nso light wɔ ti so ɛyɛ nyame na aboa wɔ enti ma yadeɛ mmɛka ɛma yadeɛ no ɛma wo sɛ dɛm na w'ani ɛngye ɛwɔ abrabɔ mu because sɛ woyare nti wosɔ obi ani agye a na wosu woyɛ ɛ 3p garlic extra na ɛno no ɛyɛ sɛ yadeɛ na ɛyɛ wama ɛnɛ ɔkɔnɔ deɛ kɔ yɛtua wɔ a wontumi mpie nkɔ ma sɛ amanfoɔ kɔ ba a 3p nom diabetes no ase bɛtumi woanya wo fa ahodi obi deɛ yɛ pressure ɛne wɔte fie ɔntumi nkɔ baabiara 3p no ɛbɛbɔ wo paa afei bɛrima wo prostate no ɔwɔ ba bɛrima sɛ wobɛwo o sɛ wonwu o prostate no ɛdi kɔmpɔtene paa ɛti pɛ 3p garlic extra na ɛno nom ɛbɛboa wo abɔ prostate no ho ban ɛntwɛn ma bɛrima yɛmfa wo rɔba nkɔto bɛrima because ɛnɛ mu yadeɛ bebree no ama ɛnɛ mmarima binom prostate problem ɔbɛ ho de nso twɛ mu ɛhaw sɛ mmoa bi syphilis ne gonorrhea amfa wo duro pɛ anim urethra no amfa wo duro nso twɛ anim a sɛ wobɛnya infection no ɛnsi ɛsiane sɛ wo ne ɔbaa bi kɔhyia no wɔ infection a wobɛnya bi ɛdidi mu a no wamfa bi kɔpɛ bi sɛ 3p garlic extra no mu a ɛdidi mu a na afɛ prostate problem aba ho ɛna sɛ wo duro nso twɛ no nso bɛrima problem ba ho a sɛ wo prostate nso bɛnya haw no ano ɔde paa ɛduro baako so ɛnɛ ɔnom a ɛbɛboa wo ama infection ne mmoa no nyinaa wadwo nso ɔmo ato agu no ɛyɛ 3p garlic mixture number no yɛfrɛ doctor wɔkɔ hospital doctor so prostate no problem aba ho wɔn nso wohwɛ wɔ living ɛne wɔ brɛ no a wowɔ mu no a wotumi sɛ ɛnhyɛ da nkɔ yie wo ne ɔbaa ahyia sɛdeɛ na wo sisi mu ɛyɛ wo ya wote yaw paa ɛwɔ sisi mu ɔbɛrima ne mu hyehyɛw ɛmu yɛ wo ya ɛwɔ asɛbio ne nsuo fitaa bi firi ɔba yɛka ne sɛ ɔmfa kyerɛ wate yɛankyerɛ mu obi wɔ no wɔde ne die asie akɔ ɛnɛ kuno bɛsɛ kilimi so wɔn eku ne kɛtɛ so wɔtumi nka ayɛ nka ma no mompɛ tipi no na ɛmmoa no yɛn namba ne yɛfrɛ dɔkɔ kɛse a neɛ no wɔ bɛrima wobɛwu o wonwu o prostate no ɛdi mu akɔ namba no ɛyɛ 0248 92 8824 0248 928824 I said 3p garlic extra more and ɛduro no ɛwɔ tom ɛhyɛ wɔ ɛkɔ eti wotɔ na ɔso mu yie obi anya ulcer eti bronya a yɛbɛyɛ ososo bɛdi ama ososo ɔbɛwe nam ososo bɛdi mu abɛko wɔm kakra ɔha ɔde to atwa 3p ne no ebetu ulcer na se sɛ wɔ ulcer ɛna wokɔtɔ 3p garlic extra ɛde akɔkɔ a ɛde akɔtu ase a deɛ ɔbɛyɛ nie wodidi wie a ɛno nsuo na wanom 3p garlic extra wotɔ ɛbɛyɛ 10 minutes na wanom 3p ɛdi 10 minutes a na wanom nsuo ebetu ulcer na se koraa pɛɛdo ne bi na ɛbɛboa wo paa wɔn ase ataatae wɔn sɛ mmea na ato diabetes ebetumi ayɛ wo saa nom 3p na ɛntwi mfa so ɛntwi mfa wo ti ne mu na biribi anya kama na wɔn ase apagya no ɛmfi hɔ woyɛ adwuma na wokura na wakɔme ɛsiane sɛ wɔbrɛ bebrebe no ɛde pressure ɛbɛbɛbia no wɔyɛ kɛse ama no aboro so nom 3p ɛbɛna ne sradeɛ no ama ɔbɛyɛ kama ama yɛareɛ no fofo biara ɛmma ɛbɛha wadwene ɔbaa wokuta ɛbrɛ yie nom 3p ɛbɛba kama ama wɔn so yɛfrɛ wɔ bɛsi ma ɛsiane sɛ ɔbaa ɔbɛsi no ɛna ɛkyɛ sɛ woyɛ ɔbaa fibroid na ɛku mmaa no bebree ɛha wɔn mu na ɛde wɔn to hospital kɔyaba no ɛyɛ menses a ɛkɔ yie ti a 3p no menses no bɛba kama ama biribiara akɔ yie ɛde ama wo oti taa pae wɔ dɛndɛndɛn pressure ɛtumi yɛ wo saa ɛwɔ ne wo ntiri mu
twɛn na wo yɛ wo titiritii wode nsa sɔ agya mu kora wonte sɛ ɛhye woabi a na stroke ɛde ne ho ɛbɛkyi 3p no medefo ɛbɛboa wo paa Ghana ha baabi a wowɔ biara no bowura pharmacy shop ɛne baabi yɛtu abibiduro wode bɔdin no 3p garlic mixture ɔbɛyi bibi ama wo ɔmo sɛ bowura Polynac Herbal Gani Herbal Christy Herbal bɛnya 3p garlic mixture wɔfɔn abɛsam taprade ɛyɛ AA mensa Operedia Dropsy Pharmacy ɛwɔ hɔ Omni Away Enterprise ɛwɔ wa ɛne Cathedral ne di nhwɛ mu wɔfɔkɔdo Herbal ɛwɔ Tamale baabi a ɛlɛtu atɛwɔ na UDS so Charles Herbal ɛwɔ Wederma Pharmacy ɛwɔ Shama Little John Health Alert Clinic ɛna nkɔ ɛkan so wɔ Kanchi Kingswalk Sam ɛna Angel Herbal wɔde Ghana ha baabi a wɔ biara no wɔwura pharmacy shop ɛne baabi a tu obiduro odin ne kiki 3p garlic mixture baby amount number no ɛyɛ 0248 92 na doctor Edo kasa ɛfɔ ko nyankopɔn yɛ adoma 3p garlic mixture ɛsɛ ne invitation insha papa na sɛ the best ha ɛyɛ Akoma 7.9 FM Akoma Nsem twɛdeɛ na ɔhwɛ no mo sister tɛ asɛ 98 cities onyame insha papa ɛyɛ Moses nyame insha paa yɛn nsa aso na yɛ na sɛ sanso na yɛbɛ bɔkra ɛde sama ɛma ne yɛbɛ akra ɛna na Simeon Yɛde ntotokudu Herbal Center na obi biara mesɛ ɔda wo ma sɛ wotie na yɛwɔ onua TV na yɛase aba ɛyɛ Akoma ha na memate ba ayɛ sɛ mɛbɛbisia wo nyame ayɛ ano yɛ kuma wo mu yɛbɛhyia wo yɛsrɛ mo ɛyɛ a binia no ho aka yɛ no yɛso kakra tumi bɔ no na ma yɛ adwuma akɔ so yɛde obi biara si bakasɛ so awia yi Dr. Kodiwa Herbal Center ɛna yɛbɛka sɛ wɔyɛ mesrɛ wo sɛ wo nua no wonua so ne nua na montie na yɛka yi nkurɔfoɔ bi de ebuo bi nenam Ghana kuro bi mu ha nti de ma nkurɔfo sɛ Kodiwa a ɛnyɛ Dr. Kodiwa na yɛtɔn ma nkurɔfoɔ bi nam information center transfer Herbal shop ɛtɔn ma nkurɔfoɔ mesrɛ wo nea mepɛ sɛ wote ase ano sɛ Dr. Kodiwa no ɛnyɛ nea wowo tɔ no mesrɛ wo paa ɛnyɛ nea wotɔ no Kodiwa no ankasa a yɛtɔn no a ɛyɛ Dr. Kodiwa no ɛnyɛ container green o sɛ woatɔ container green a nipa no ayɛ mesrɛ wo ɛnyɛ container green ne ɔyɛ obi product na ɔmakɔfo na wɔyi ɛyɛ lebu no nyinaa afiri ho na wɔagye no Kodiwa de ma nkɔɔfoɔ saa nkɔɔfoɔ no ɔmo anya adagyina kokuo asen akɔfa container ne ti wura de ne nam ɛma nkɔɔfoɔ sɛ ɛyɛ Dr. Kodiwa wosuo mo a ɛwɔ sɛ wobisa ɔmo asa mesrɛ Kodiwa no ɛyɛ container white mesrɛ wo tie me Kodiwa no yɛ container white French ni ba ka sɛ boat no ɛyɛ white ɛna ne ti no ɛyɛ red wobie aduro no so a ɛyɛ green adeɛ a wobɛhyɛ ne nse paa no sɛ ɛyɛ a hwɛ container no ase wɔn sɛ yɛatwerɛ Kodiwa no wɔ aseɛ but wɔn asen akɔfɛ container bi de nam mesrɛ wo tie me eduru Kodiwa no ɛnyɛ Kodiwa bam no nko na yɛtɔn ɛdi kan yɛwɔ pro capsules a for koko yɛwɔ ɛyɛ herbal capsules for mmarima ɔwɔ a syphilis anaasɛ wonya gonorrhea ebi a wotu bi a wobi wɔ nkɔm anaasɛ wofa nkyɛn akɔfa nsɛm hu bi abrɛ mesrɛ wonya bi a ɛbɛbɔ ɛna afei yɛwɔ ne pro cap ɛne for prostate nti mesrɛ Kodiwa no ɛnyɛ bam no nko a nea yɛkan FDA akyi yɛn atom ama yɛtumi krataa sɛ across Ghana
yɛde papa glucose yɛde trouble na nti mesra obi wɔ wo kurom na ɔtɔn Cote d'Ivoire container green a mesra woyɛ ho pɛn sɛ wo sɛ wopɔt ma yɛkye no ɛno na ɛde tv no kamakama no twa na sɛ wo obi ba no ɔse aduro no na wo aduro no a na wahwɛ deɛ kura no na wahwɛ deɛ na nea mmea no sɛ yɛbɛkoma ase ha last week a yɛhyɛ ase sɛ yɛkyerɛ ɛyɛ Cote d'Ivoire no ama ɛba shops no a ɔmoto obi no yɛkɔ a yɛbɛkɔ na sogya ɛyɛ saa container green no na ɔmapa ɔmode ayɛ Cote d'Ivoire yɛse nkurɔfoɔ bi nenam tɔn container ne ti red mesɛ ɔmoba wo nkyɛn a yɛse ɔmo akɔyɛ pɛpɛ bi sɛ court ruling ɛnam dadafoɔ sɛ court mesɛ Ghana ha Cote d'Ivoire no yɛ baako pɛ mene dɔtɔ Cote d'Ivoire no me ɛna FDA ama me tumi kra saa TMPC ama me tumi kra saa at the same time register general ama me tumi kra saa sɛ dɔtɔ Cote d'Ivoire me ntɔn mesrɛ number no yɛ 0598 100 244 0598 100 244 and that's 020 34 39 631 020 34 39 631 nti mesrɛ obi biara a wobɛtɔ Cote d'Ivoire no sɛnea ɛwɔ school no so a mesrɛ ɛnyɛ ɔno ɛyɛ ahyɛ aseɛ no ɛna afei so yɛduro no dɔtɔ Cote d'Ivoire bam no pɛ na ɛwɔ ho ɛdi biara nka ho saa ɛdi no na FDA ɛdi ama yɛn sɛ yɛmfa ntɔ nti mesrɛ wo ɛma obi ada wo sɛ Cote d'Ivoire no ɛyɛ container green mesrɛ wo sɛ wotɔ bi a nama no a yɛabobɔ no wofura a biribi biara a wɔwɔ bia no ɛdi no bi bama no na wafa na wankasa neɛ wɔ sɛ wode deɛ wode a product dodoɔ bi a wopɛ bia no wohyia yɛn a ɛbɛfo Ebi a ɛwɔ Kumasi ha wokɔ Danis Heba wobɛnya bi ɛwɔ wokɔ Promise Heba ɛyɛ hɔ na ɔno nso wokɔ hɔ a wobɛnya bi anaasɛ Miss Heba ɛyɛ Kumasi ha wobɛnya bi ɛwɔ hɔ no ahyɛamanfoɔ ɛnkɔ Epos Pharmacy ɔno nso wokɔ a wobɛnya aduro no bi ɛwɔ Tuunfoɔ ɛnkɔ WK Pharmacy ɔno nso wokɔ a wobɛnya aduro no bi ɛwɔ hɔ Bawe for Encostico Runabout. Your number is 0244 80 2237. So go friend now. So that I still on nti sɛnea ɔka no saa na ɛteɛ mesrɛ wadawroma Ghana sisi a Ghana ɛnam yɛfrɛ nsɛn nneɛma bi a ɛkɔ so nti amama Ghana pie wotu wo fie na wotu kwan ba first no ɛkyɛ sɛ wokɔfoɔ kaa metrɛ wobɛnya fon afrɛ biribi a wopɛ sɛ woyɛ bia information bi a woanya ba nea ɛteɛ ne sɛ ɛma obi nkyerɛ ne fie na wo sɛ Cote d'Ivoire no ɛyɛ baako pɛ mesrɛ dɔtɔ Cote d'Ivoire ɛyɛ baako pɛ ɛne na ɛwɔ sukuu no so no nti wokɔtɔ no ɛnyɛ ɔno a mesrɛ na shops no herbal shops no so a yɛakyɛkyerɛ no mesrɛ ɛwɔ obi mba ɔ influence wo sɛ Cote d'Ivoire no ɛno ɛtete ɛna ɛtete nea yɛkyerɛ no saa na ɛwɔ sɛ wohu no na woakɔ akɔtɔ bi ɛna mesrɛ wokɔ afifiri wo de a mesrɛ wonyɛ Cote d'Ivoire bam no bi a ɔketewaa bi ɛfa nkasɛ fasawa wobɛtumi atua atire bi woni na ɛpo nsuo a wode nsuo bɛsiɛ so ma ne nyɛ hye ɛdɔm bi si so mpɛta wo no bɔ nsuo mu fibepa no ɛbɛboa wo paa anaasɛ ho na ebi wɔ abo sɛ ɔte ne mu tutu no sciatica mesia wonya pro capsules no a na afei woanya bam no bi ka ɛbɛboa wo paa mesrɛ mo paa ga ɛyɛ Kumasi 4% because yɛbɛ Kumasi no ɔfo bebree na ɔmo kɔmpleni ɛno no yɛatoatoa wofa ha ɔsɛ wobɛhwɛ na container green na ɔde abrɛ wo nkɔfo bebree asɛne bi wɔ phone so mesrɛ wo
Some of them the container green. Eba no. Almost half of a container and it's ready. Say oh gosh, then you was doing so. So we talk now you now, Mr. You see, almost it. Almost it. You bet you are. They are just 5,000, 3,000, 2,000. I didn't go first to get the Mr. You bet you are. This the document. Say I'm perfect. You don't know what you are. Mr. And fit the occupy amount. You see the but she open to go to an no, I bet this to keep you on 10 Mr. What that Roma, Roma didn't so much. So, beautiful. What you say, what you want or use the car. Number 9 year body, 0598 100 244. And I say 020 34 39 631. What's baby, will be an better. Many Pacons on no say, on another to put the one name. The next, I mean, can one show on what with it. It will be say, next week, over to and count. It will be now what compared the war for us from the enemy. After you cannot have so why do you not question me? Who are friends of that one? So I have a Akoma 7 for another. We'll be second to you. I don't know. I would give up for the Jagan or first. The mouth are Find all this stuff for the we've been born in 5 Yes, with the luckiest in the kind you find to get up to 100. Let us rest more once. You are granted to win a free gift. He said, a free gift of us cash. You drop like you remember to buy the answer from 1 to cash. Because follow the problem. The luckiest What to start to the second half, we're just so not knowing it was going to be to lose Rodri. They weren't having any of it straight on the front. Spoke about more tempo, more urgency. That's what this is all about. A lovely little flick inside from Carlisle, 6 of the medium on the way. I'm not really sure if he's trying to pick out Danny Olmo. Certainly the ball goes behind him, and Nico over the top of Navas. And Newell under pressure from Taylor Hernandez. Nacho. It's very live. I've not seen sharpness like this